na awo ye di nsuo gusua eni da so ho se esa tumi efefe dia ena me ka kiro se ba bia brabo no de wakoduru bia no obedi enkunim eno ti me ka kiro se makasa papa emfiri wanum emra na yi nkuguo adwene no efiri wutirim na se saa yokoba mu paadia nkunimdi ebekoso ewo wafa orofo de bai ena ama abrabon wani aye oyasa upebia untumi eni su nkunim no bi kura beka kiro se nkunimdi eye de ya empempi no nkunimdi no ya na se obi di nkunim ewo bibisu a edano na nigia soronko kura awrawo bi a wodi no abenede bi a wodi wa abrabomu no se nkunimdi ba pe eye nigia eye fita ene yehye ayeso oba kwa awo so ma me na awo ni mu ayeden eduru ba bi kwa yase de se kai be kano na se kan kana wontumi enwo se nyakopo ye na dom ne amfa se kai no anka no a efrise ne ayamhihie wum se kan na wanka no a agya na anigye soronko kora efrise so wo fa ne ho na ofa ne ba wadi nkunim ewo awom orofo duru ba bi na se akwada kwotwron sohwe ana obi kwotwron sohwe a na se nyame ye na dom na se wo paase a wadi nkunim ewo nsohwenim sano eye nkunimdie orofo asrafo bi ekopata antokwa wodi nkunim won kunimdie wodi ye ne se enipa du ekopata antokwa no mu nyina sa ba fie wa abra won ho antechema omodi nkunim enuti se ne wo kakasa papa ade afa abrabo ho a nkunimdie bekoso ewo wafa ye yi abambuo kasa ade afiri ya brabo mu a na ya mayania sikrupo twedi apo basa ya dom so wo mpai bomu a wodofo ubedi nkunim ewiase abrabo na yedi tinhwere nyina woko na chi na nkunimdie wo enu ti se wan kwoko a ede ya nkunimdie ntimi nkoma wafa enu ti abrabo na wo ho akire wo no school fees na wonya sika nkotua no abawo na bi nya maye no adwuma na wonya nya bi anyeye no odofo dwetre bi asia firi wonsam no se nyankopon nam na adon so na wo restore anase wo sam ma bibi foforo a anase wo ma wabawo ni bia odofo nkunimdie no wadi no eno ti fa hye otirimu se kasa bia ya bambuo kasa bia no ena nwumire ka begyan ato ho na wama wo pai bomu ayeden efrisa sa sabra sasafo ni krupo twedi apoba sa yi adom de a adie bia da wohwehwe bi wo wiase abrabomu no e wo se ena nwumire o ma won saka na udi nkunim wo atamfo so eno tima me papa na sema me pasa me ka kire o dede bia nwumire se abambuo no de beba o hawo ni abenedie no de beba nanso so no ka kire wo fa ansasi ubo se ubedi nkunim se de tie bia no ubedi nkunim na wapem na wo de akowanim eno tie na nwumire ma wakoma na nyame so na ma wani eso enye emfa wona de ba bia brabo no de wakowie bia no na mo gidie kase ma pa okrupo twedi apom se oso don sabesi ubo na dabi oso besere adie bia no a wompa bia wontumi enyaye no mo gidie kase se ye wadwene se nkunimdie beba ne nkunimdie no baso a wode na ase ama krupo twedi apom ba se yadom eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo ne Oforisuo nkunimdie bekoso ewo wafa the nation sanka Poso bema awrade nshiro nipa bia na onshira oputusem so a wodi abande na obi bia wo fie nso yesere twedi ampo nshira edema no LAT manume awrade nshira no na onshira ne maame afia ene granny ena Silas mo bi awrade nyankopon nshira omone Yaw nkunimdie de ewa abrabomu no onipa bia hwehwe na ade a ene nkunim nam eye gidie ene nwenta so edu nipa bi a wo bobra otimi gini hu di se meduru ho mekọ ho esene se dena meye sa no saafo na ya na nkunimdi ehwehwe won eno ti ene nwumre ma wakoma ena nyame so na ma won pai bomu ayeden efrise se nyame ye na dom na wo de akowanim eno ti
Yemu bebre wa abrabɔ mu no sa asɛm ketewa bi to yɛ ne a yɛka kyerɛ yɛn ho sɛ asɛ yɛwie ahaya na abrabɔ ne de yɛbesie sɛ ya na ade ne bɛyɛ na sɛ nkunim na wo ne din no sɛ wonya de wakoma wano paa mu ka wo de akoma gitum na wo ma adwene ne hunu sɛ saa ne bɛyɛ a wa accept wo yɛ ne dai nkunim ne ntimi nyi ne tim firi baabi a mabiem enti ebra wo na mama ne mu no ɛna wo sɛ woka kyerɛ wo ho sɛ wobɛdi nkunim moment a bɛka sa wo gitum opentem bɛn enti onipa bi etie ya numere ya ɔmhwɛ ne nso sɛ akukuruhwi ase wo abrabom nkwanhia ne amane wo abrabom enti sɛ ba sɛ wo bɔ bra na wo hia saa ne amane ma yi bi wo mu a ka kyerɛ wo ho sɛ ɛnɛ na asi saa ɛkyena ne yɛnkunimdifo wonya ka saa atake place yɛmu bebre ɛwɔ pepa ɛwɔ anidaso sɛ dane sɛ boa ɔmbɛdi nkunim nanso ɔmontimi mfa gidie nka nkyerɛ wɔn ho sɛ ɛnɛ ne mu ayɛ den ɛkyena nkunim bɛba sɛ woyɛ saa wobɛtumi aka sɛ mewɔ anidaso mewɔ awerɛhyɛmu sɛ mɛtumi di nkunim wɔ abrabom na mɛdi nkunim wɔ abrabom bat nkunim die ma nkɔfo bebre na etie mi na ɔmaka bi akyerɛ ɔmo sa amam nkɔfo bebre na ahyɛ wɔn ho nkuna sɛ ɛbɛyɛ yie adwuma we me de kom saa mesua wie mɛdi nkunim mɛbie madwuma enso amamu saa nkɔfo bebre na sɛ me abrabɔ a me bom mɛdi nkunim wɔ matamfo so na enso ne atamfo sere wɔn ebinom adeda akɔ wensafo ebinom adeda akɔ siampafo nkunim na ɔmo de wɔn ma no kaayɛ no amam senti ne sɛ na waka na no saa bɛde onigidie bi ataade n'akyi ɛne oni anamontuo pa bi ata akyire sɛ me nam saa kwan wei so ɛde igi adi sɛ dane sɛbo a me mabrabɔ bɛdane yɛwakɔyɛ te sɛ obi pɛ so wɔtu kwan na oni kuro nim sɛ America no pɛ sɛ wɔnkɔ ɔsɛ dane sɛbo a America no mɛkɔ but yɛyɛ passport watwi nani saa na nkunimdie no ayɛ sɛ wo ka kye nkunimdie sɛ wɔ mmra na wo ka ne gidie kwa so a wo sa wade bi a wo nsa kura mu na anam eno so ama nkunimdie no aba me pa che oni yafunu a yede wo ba na apese o ka che o se danse bo a me menya ba akwa to me nsa so eye nkunim no beba na me pa che o unni be ma wo ne wo da nkunim ni be firi he de aba enti nkunimdie ne pe actions enti ne ya ka che oni pa wo ti anumere se nkunimdie asem na wo ka na ye ampa ade bi a wo hwe ne mu so obedi nkunim no awurade de bedom wo nanso actions ben na wo de ekọ atọwese se nkunim di a wo kan wazam yi eno ne ye problem a ye wo edida bia de ka kire ye ho ohia namfo no mo ya ade na ehye no be ka kire ze na mu misa o ejambe hu na ka bia me dam no medi nkunim bato hyedem no wada ebe de nkunim die na tuma bobọ ne ho abobo ano enti ya abrabo mu nkunim die ne de o dane se bo a wo ubedi bi na emom ne ye ka kire ne se upese oye nkunimdifo se de o ka kire ho na ade kura upese odi hu nkunim no pe ho anamon na etu wa wie school upese ye mfa wadwuma na osu nya bibi ye ampa adwuma no nsa nka bi na wo ka kire wa afo se me dane se bo a office asumesi me ye adwuma wo ho application so nkoto ho da se nkunimdie ne ye ka kire se nkofu bebre de wonani atoso sa amfa mo endi sa wugitum so obedi nkunim a fa bibi si wani so tu anamo bi na se wutu a se nkunim di a ye ka na nimire ebebo aboboa no ye tufu na ye generalize ni se ya aya na ye nkofo bi se ye se obedi nkunim to anhye dem na danse bo de gidie ka nkunim die ne beba eno ne ye ka kire saafo ne se omo na ye anom ta ye feri wa abrabom omo na ye na ne omo pe entensi so ma won omo na ye na nkunim die ntimi mama won abrabo enti anumre so obi tie ye ne a ibatro weta so gitum wa abrabom se danse bo nkunimdie beba na ya de kura opese odi nkunimdie wo ho no ye ho adwuma na se otimi yesa ba bia nkunimdie akodie bia no odimirika beba ba ye wa watu na so afa wonhira eno ntoma pafra ya okay emre bi ma master bonyum bi o se kakasapa fa ho na ma sempa emfiri wanum emra wo wabrabom na yinkugu adwene ye dai efiri wutrim eye dena you shall be victorious abrewatia afoso be ma se gidi enimu a obi entumi nso nyankopon eni ababa wa bi a wakwa aware ekwan so na aware na ntimi amaso amfa ama no
na ne ye ne ya nyankopon ya do akobon paye saa ne godfather nso asere wa nyankopon ho ama no na ye na nansen ya da brantie foforo bi efra brochire se na ni gye ne ho nti opeso obeware no o gye ne ho achi nya asa akwa ne godfather ne ho akoka hwere ne se papa me de misro na wo gidi se aware we se ne ebe basomponi ebe ye mponi onsa de na eba no wabo ho mpa ya ache but on say nigidie se betimi aba beka ne nsa ade bia nyankopon anase Yesu Kristo awo bia do eyenkunimdi fofo so be masa wo hwe 1 John 1:5 no wose afri se bibia wo nyankopon wo ye no edi wiase so enkunim na enkunim a ewiase anase edi wiase so no ene yengidie na 5 no se hwan ne de ode wodi wiase so nkunim no se de ogidie no Yesu Kristo ho asem na wo kan wono ene bedi nkunim ewo ewiase so nte no wose de ade bia nyankopon awo ne bia no ose wodi wiase so nkunim dada so se say ye Kristo achidifo ye efra ye Kristanfo na se Kristofo a ede na ye ngidie na wose yetimi hwemu kina efisa sa mehwehwe ade de afri nyankopon wo na se me ni gidi a enya ade kron pa ba be ka me se be ba be dru me nchen so no me nyini se sa kwan we so na afa benti wan hwe ya na masama na san me ho ne ko ovoso be ma eye gidie e na hia so wo gidie a wo be ka sa ma me po atutu emfa ho ni adane ne mframa ni asochi ya ebo wa ablabo mutia wo etwa fa na nyina me so obia ne problem ebia wo de na kwa ya wo ebia me de ye sikasem obi de so akwa ya adwuma sem obi de so akwa ya sasumdue e na wo hia wo de no ene he me si nyagidie e wo awurade me no ene be mo wa ye nkonimdifo Ovoso be man Deuteronomy ne be catch over Deuteronomy 20:4 no wase wawurade wo nyankopon no no ene wo kan ho ne wo kọ wane wo kọ akon so akọ de atia watamfo no na wa mo aye nkunimdifo Bible ne be catch of 1 Corinthians 15:57 no wo no wase asedanka ye nyankopon wo no a wame ye nyankunim efa ye awurade Yesu Kristo so no Bible ne manhwa so de pinte no da bia ya na meka se wo pese wo ye nkunimdifo de a or say I can do all things through him who strengthens me. Philippians 4:13 no ene kan yente no. Ye ka kire wo bia say sa omo ani da nyankopon so na wa ama wani enya mfiri ne so wonya rehwemu woni mu na wonya wotwen enya nketesie e wa ablabo mu pem ko wani mu fo so be ma da bia meka me say epo asoche bebo hum betu eniema kese na befa ho wa ablabom e be yo te said de ni da so nyina sa and said the 1 Corinthians kind was say I can do all things through him who strengthens me nyankopon e na e be hye yenden ni nyina ne say yen so ye keka ye ho ma ye mboto wa ablabo mo ma ye nkoko ye ho te said ye ni obia e fi se ye wo nyankopon ko ade a mesi abibia no ansa na suani obeba bontin se waye nkonimdifo je se watwere nsɔhwe ansa ensɔhwe ble no e na wonam no kan hu se no condition is permanent de wonam bia no ebre besesa brebe dan e bedru ho no wo de be ya dance e de aye afutu nsem e de akacha foforo ma ye nkranhye ama won so abrabo ama onya baby pa e de wonasi atenetene e wo abrabo nto fo so be ma won so betimi aye nkonimdifo hwe nyankopon anim na fo ani so ne so de wu hia no ene wongidie medase okay eno tigidie wo bibia mu a enkunimdie etumi eba eno ti wo hwe nyankopon ba Yesu Kristo a odi owuo ene asamado so enkunim eno ti enesa wo de wabrabo anase wakukuru hwe ase nyina da wo de etu Yesu Kristo ho a orofo odi owuo ni asamado so enkunim dia na Kristofo yesu yetumi enya na gina so se ye papa no wuye ne nansa so so de ye ogidie mu dia orofo ma ogidie enkosoro na obedi nkunim emfa ho ene baabi abrabo no ede wakwa wie 05549331 0551 na 31 0548 0548 na 31 yeko emfa enko yanim hello Oforisuo benei. Yee. Amengua miye. Me tunkre every crazy. Mr. Enoch aka Nana One. Da coupe. Oforisuo. Yeah. Nkunimdie mwa samye kai.
na wetuma ye bebre ansa na yebedi na kase bi nkunimdifo no na watoto na brabo yie ofoso yan hwade bi yan fa ne se tinmienu ekobo match sati mienu nyina so bia ya kristofo ena obi abombo a kire asafo ade se rade ma mewie ne sa match ya ne kogo ofoso ebeye den na awade yi na ne yi ta ba ko ma ba ko so anwe ne eno no kire se utreni a wo koye ena umode mu abefa de na di no ena paibo ne be kan wo be di nkunim ndi ne ka tani pa bia se nkunim die ne de wo no be kan na wanye hu adwuma ubetine hiem akosi awie rasa no okay hello hello baby afrefre udi so we ma share kwabna abekwa se ye do fie ni no okay we dey o mentia no obejafo na comment so so abibia menama adeba kwa me de she mi timu se bibia be yi ama me kwabna me ke adi bia le sese mensa kan wo abrabo mu anyame akanto me so sese be mu mame nti ni pa de onam ho sese o kan ku di asem epo abrabo so ayimle mo nyame nyeduna me da mo se no okay hello kwajo space ofoso yeah Echiawo. Majo so katachi we nya kwajo space ya wani o. Le pacho this morning. Techima. No okay yeti o katachi. Oboso yanisha one ene masoma modi accident. Na amshe yasi no abrabo enkunimdi ewo ho na nso ewo ho made obo ne ho mode. Na no na asem bi si okra ene akura ene kobompaye. Na ekura bompaye se urade engine free otamfo nsem ana okra so bompaye se urade man bi obedi because urade aka se o maye bi obedi am ke panche ana nyame asem so se o ma so ke bre so maye so ekura bompaye nyame ta ekura ti a okra beda kom nyame ta kra ti a ekura so ebeko enti nyame be ja obi ama na yisu na dwen enti se okra ti mi ti ekura ware ne ekura so timi gane a ware ne enti abrabo no eye wan kasa o modern bo entrem wodi nkunim dos nyankopon ho nanso ye de modern bo ka ho a nkunim be yete ya me nshirawo no okay hello okay yey Osei ayere ahudi ayere ahudi ayere lele mudaho ejatu atro over to Nigeria did a better contract at Papa for 200. It's too much. Come pa. Well, but what's about what you had the million days of our okay. Yeah, because I'm saying the church as singing to someone said that couldn't be how much baby out. So the same thing. Now, I gave up what we said, maybe about a fire burning Sakra. In Santiago, and only a female. Yes, and one and open till one. I said, we got a good boy. Not even give you over. That cannot go. In the schedule for which I did my yellow. Then couldn't be a hawk. No, I'm up about 10 so for the day and again, jump. If you never get in that Ramon on the country on it tomorrow. Amen. Hello. 0554-931-931. hello Baby afrefre udi. pastor na wasi wase pastor san do kwa mamo No okay yeti o. Ele kan de gase na me nshira ne odefo o glad man pe bin kan o ti o nyankopon se obi ya amfa won be bia otie na be bia wo bia ti on ti be pre won ka ta me de tin cha ya mi o fo so won a ye de nyam be kan na be be mu na wo wa ho de bia ya fa ya chen nyamensa that's it. No okay. Hello fu Yeah. you ba so as to me No okay.
Ofu mechia February ono amaje ebra muti Sompa TV ene woni wa bedwafo nyina ne Ghana fo nyina so encha senkwanko mo bibia ya Joseph yiri se mafuti sema abrenya amode ebre no ye bese se atifo mma mfanye adwuma obi beti afuti no nso se de obekọ no ana encha yiye nti bese se mma ye se asem ne yefo na adwuma na mo ye so yesi hu se adwuma no eho eba mfa so e de amaye nti bese se atifo ne ye se sa de no so na abrenya yinti ne da mase. no okay hello baby afrefre udin Majo so mame udin baby afrefre opa en number ye friend na en number me katre ko se akri okuko akai be ye ebe fa en si ko yo modern ye ko akoye ni na di yo se kan ko ye digin su se be ye akai akram hello hello Majo so katachi baby afrefre udin yetio Jesus. That's you program for Hana agency the number. That's you of teaching. hello That's you of teaching. hello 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 Hello. baby afrefre udin Who's good there, man? You tell me about your phone and ya Joseph eburu me kasa fishing and a friend of Sabrak. no okay Oh, no, who is my body about Mamma not to my promise and good for some of amen no more say now, Bena Bena, Munya execution, see, I'm a family. Oh, my media to put Messi here that the catcher now found no man. Say, a Brabona one day. Edene. I say she got cane, who be a Brabon more there. Who be an eye ding. Sana Brabona, a quack. Edamasepa, every befa. Near the Abuembra. Him say, it is good here. Anything that must say, no some time with a brand anyway, Machiam. no okay hello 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 baby afrefre udin hello hello so would you do most to most one that's why you did that someone quite said the yeah the master time of something no okay hello Hello. baby afrefre udin Make a couple of you're very attentive to me. yetio The I'm of to Sompa. I look Omona someone Asem Mpe Nipa, yeah, Lumba. no okay hello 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 baby afrefre udin yes very nice make a free coffee yetio akua and then the mark can topic listen me mami me di that nine me kwan yo mo de me fa so eyi ni ni ma se me sanko ne class wo me ma no ba me se ni ho de ekoye obi adwuma a month 100 to the year in the extra class at the cohan dan esa se me se ekoye obi adwuma ma me bre me ho ase ma ni pan no edi adwuma no etie no kra se me so no fa obi a no so ye adwuma ma me se nyame ayade no okay no okay wadin kunim no hello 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 hello
Hello. Baby afrefre udin. Hello. What you mean ka? Good evening. My jo so ma me udin baby afrefre. Hello. Oh. Hello. Hello. Yeah, mama sent TV no. Hello. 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 Baby afrefre udin. Kese fi takrade. Takrade fo nyina ho ye. Nze budget asem so o so nya gidie. Mu futu na makana ya. Mbia me hwem me di bi bo me bra kakra. Ese gidie ye pa. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Sompa ni. Sompa na ujina so Asem Mpe Nipa dwumadi na wutie. Okay. Ya jo so feso. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Father, I just hear from the very much. No, okay, yenti o last caller. Maybe a market, but I'm not they say, "Me, be at it. I am firing to make it. And the fire, indeed, there's been a gun of a correct and every day close to labor. I say, what they did, they are the fact. When you're doing, you be a crack. They are about to know each other. Unfortunately, did have a comment. Okay, enuti me kanche o dede bi se. Sanwenta so bam. Na so sinkete na ya wadwen sa abrabọ no betumi abobia nkunimdie bekoso ama. Na so ya wadwen se wo twen se bosome beso bi betibia tubotomu a na do sa sho damri from dadam hyehyedam a orofo nkunimdie entumi enkoso ma. Nkunimdie bekoso ama wagiswa ye ho adwuma. Enuti ya kanche o dede bi na anwumre se emfa ho ne ba bia brabode ne na kwakosie emfa ho enne kukuruhwi asie bia wo abrabom a etia no yen hye nkunan enka kyerɛ se sania nkunimdie bekoso ama ho na nkunimdie bekoso ama no agese wo ye ho adwuma enuti ma yemfa akwadwero enka ya brabo ho na saa yobam ne yesi nkete hye ho den eboye ho so a eye den a yebedi nkunim na nkunimdie ye ni faako betuma di nkunim wawadim ubedi madi nkunimdie ewo wabawom nkunimdie bekoso ama ewo adwumam saa na nkunimdie so ebetumi akoso ama so hwe bia wo kotwero eno ntima me papa ma asema me di eja wona nwumire se yenwenta so yemmo ye ho so na se sinkete hye ye ho den a nkunimdie bekoso edi aman baafo ye babo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fom badika ka kyerɛ se adwuma ku bia dawroma ene pempi no Asem Mpe Nipa dwumadi ya wote yenka no ye ko computer so dwadi emna sisia ade tinema no mututu no oba mi ntimi kura so wa wutu ayo senior me de ade adan Herbal product am me ti de bia me na no mu no chef dan Herbal product we ye dan extra we wonu ma wa ho tutu ni na ebeja senior na mi sisi ni nso e mi sisi o and there was no problem there senior wo tu ye dan poke okay so wonu dan poke a okay sisi ya we ni na ebeja sa we de nyame sha come on do ba the dan Herbal tonic muni ma biwo minum pa na se na mtumi ndidi na na mtumi ndan so mi ni ebi no no o chale me taibo pa sa sia dan fight okay na so sir koko ya bi betana me so ma me je me ho enje ujame na amuja nko na afi ese fifi meto ntimi kura amfa meto ntenase na nso mi hia dan fight okay aboa me pa yini na firo ma yeti ma dem ho sine fifi ti asate tell boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo Herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adebedie nkrato yi api
Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Okay, ya kwakuanim medical catch we asram say every nonson kon no do so de Asem Mpe Nipa wo hefa wo Sompa TV Sompa 93.1 na eduru ba bi ne beka asem bi na fa busua ho fa japade se ye dane ede mama ya na mafio mampani dada jeje Rollins se every say enkane na wo fasefo epam koda edi free efie no wono ne betwa mu interstate succession law 111 Ghana mamra no ebamie de japade ede ama enkoda emfa ho se omoye mpanifo emfa ho so omoye enkoda wo se obata bia brabo a wo bonu obo ede manema eye tietietia John Jerry Rollins and the best sansa mra we enu ti no se ebase e beka japade ho asem a ya na ma fe no kwa enya asem ketwa papa memo akwa ba Yeja. Planipa bibia boko de. Na me adum. Udin de say. Pacha friend kwamna senso. Kwamna senso firi hin na baye. Kese. Barakese. Pachan. Hona kumasifo nyina nya nsuo nom. Hona dam no ewo anya nsuo nom. Papa wakosam ne sen ya wode beda Sompa Asem Mpe Nipa say ye ni betumi aboa wo. Yo mia we de enya boni bia. Na ne papa na ne wotema. O papa ye friend say. Ye friend Mr. TK. No no sufri barakese wa. No sufri barakese wa. Enti papa ni wuye no. Na Yesu akra enti ba bare. Enti ba no papa ni fie. Na mo wo hefa wuye. Ne wotema. Okay. Papa no ye adwuma with Liver Brothers. Enti oto estate house ni bi. Enti abra papa ni wuye na ye ba no. Papa so ye wo mu mienu pe oba ba ko be ma ba ko. Oba no de say. Ye friend madam Juria na apia. Ya sisi a wotiti sisi a. You say hey I want what ye. Okay. Enti ye ba ye no. Papa ni wuye ye bibia wie ye ne de ye papa no ebusuani ba ko di ade. Ma me si da bi. One na ninu abe ma no nti wontimi hwe yin. Nti wono a ebe stand na wono a wadi uni abe ma na de. Nti ebusuafo ni je mu ma no se wo behwe yin. Oba na ka so bedi ni nwa be ma de. O se obeji ni nwa be ma de. Esan se na one ni nwa ba no omo ye wo mu mienu pe. Ye wo mienu pe. Wo mu ntam so wo mu do ye ho pa enso mu ye mienu ni nti. Ma me ye ntimi wantimi ahwe yin. Nti o ka che se odi fie no ama han. Na maintenance wo ho papa so wu ya che nti wode sika no eye efie no. Na owia na wo hunu de ye beye. Ya hwe nanimu a fe de na de ekono na enkoyi ene ya sama no ma abusuafo je sama abusuafo na abusuafo no frɛ no ne yɛtwahia mpanyimfo ne sa anton na wɔbɔ ne hene enti ye no wɔse yɛnkɔ frɛ papa na wodi adanse no so papa danfo pa no ne papa ne koto fie no yɛ no so frɛ no Mr. Kusi ene yɛkɔpɛ no bae enti papa ɔbae no ne nyina yɛ transɛ omu bisa yɛ so an sɛ fie na wagya wɔ so ne fie na yɛ ho adea
wosi fie ne de won ka so afa na onua be man ka se si owu a wone ne madia no mse fie dadaada adan ana so na maintenance wo ho a oye no mse sa na tie de a onkoche emfa ye de mayen ana wose sa na tie de a obekwa akoche no de ne man da ne pipes no akodi ne man ho nti wono wontimi mfoka enkonkran nti obekwa akoji pipes na ba pipes no begia ba nne china wo ma me akobɔlete ya ye nkrata nyina to so atu sunsa wo ma gye china pomienu asa agiska 5 million se okoche ede aman 13 years good years ni ma me no famaye wo kono ho a wo se ne asem no lawyer ho lawyer no kra so agiska no ba afre du ba bi ko se lawyer na kwetena buchiri ya bona no also one indeed the same Madam Juliana Apia what it is here oye di adwuma oye pension na ochira de nti ehwe se da asem si kono a yeso ye ni buafo bia yeso madaworoma ye ba botumanim na ekwan bia e be fa so a mbofa so amaye ne a yensa e be ka no ne se ye de baaye o papa wu ye no adimfie sei pachon papa wu ye na mo 12 years na che se fie na bakosem de ntumi nka na mentimi nka sa 12 years ni nyina mo free tema besne betra barekes no wan ko tema biem ma nko ho biem na edu ba bia ka se nko hwefie no mekọ ye mihuni ntina meta ko ofie okohwe ukoso na obusa wo mo na otimu no nka no kore ne nkyerɛw nso wono ase wo de ama han nti last mekọ ye asam ko kana busa so wokọ ye fie ne enya nam so na o matutu mpoma no nti wo mo guso ayeye no so wo mfe nti wo be kyɛ de ama yen o ma me we pacho maamne so mapani we ankyere maamne so firi mu eti usese na ubua o papa we adi mfie be sei papa no somewhere 76 ena maame na fa fie no sa up to date wono aka so odi ama hai wanyi ba kokora mamu ankotenam de bi odi ni nyina ama hai odi ama hai at Sompa so 76 2024 Juliana Apia empanifo ni hia ye no one motwen ana se wagitu mprekope enti papa no kra na obedience papa ka kire se nkra wo mo bre na fie no kra wo jemu ma wo ma na aye den no so obe ma bi na se odi ni nyina ma ye de onfa ni nyina ma ye wom dan kra sei eye dampo miensa na toilet kitchen na bathroom dan so plot da animu empanifo anka so papa ye will be between akenkan so was wonu be mana anya we mu no no ka kire nse so wu a ode ne ma ne hye ne nsa enti fie no woni ye dia no wu ye otimi hwe mu wan hwe ne da no a ode ma ha no fa so ro amamu bi pen wo mai bi 87 and odi 50 Ghana sa me ne mudu kakra say o ma be handan na o man cheske ni nyina man nti enyi weni afa nto bibibi ni achepa 50 Ghana ayasemo Ghana hapa o etsi no o sesai ye de kwato na so mpanyimfo anim kura say yesere no ade na ye kere dodo okọ aso de we okọ Methodist ewo Santase nti omo yese omo be frɛ no omo frɛ no kasa omo so frɛ kan yese afekwa de dan no kura no wo mpa biom nti ne ode pipes na manema no nti ne ba no obeka me di pipes na aba bo so me miensa ni ye nte ho hwe osusu se dan no ho adi na da so edi ne de mintimi nkyere pipes na akodi ne ho so ye ne nim pipes no ye hu pipes na kura na pipes de won ho adansefo bebre ho amnum se dan yo papa dia adansefo bebre ho Mr. Kusi no one me papa ne koto fie no woni mu nsemu nyina senti amibusa sa se nipa bonfo amienhu nipa papa o hwe edan 70s up to date or the man high to Sompa so nti woni abada ye kora saa dwembone na obetumi de akosesa paper no no de ne din atoso ekoba ne saa ye bebre eno ntina mebusa se adansefo we no adansefo okay adansefo ho dia yenko na yenkope bibi emfa yeminim na yembra se ni hwese
adansefo bekasa na asemi ba ye no mi ankasa me frɛ maame no ka kyerɛ me sɛ obɛfrɛ me sɛ nne no obɛfrɛ me dia minim amete sɛ ne chief producer so no etwetwe nkomo na ne ayampe a wototototo no ye bɛfrɛ na fidie so otwene mu tan obɛfa ye di efie no nkomo na onyem na onya de wo kyerɛkyerɛ no emfa so bɛ na opɛ free efie so what is one for so wa orafo enkope mizo drink ni bi na mizo drink no aponto ni abedi tuo nyina no mizo no ene 5G miza no etime boa pa orafo mizo drink no maka kiro se uchi akokɔ nam ka ho na de sefo ahoho a enu ama nkroma so ne kan ye mesefo no o sefo ahoho a eboa pa esevo akɔ animu Ketios market agents wo ne de mizo ne 5G miza odi abadwa so a amanfo atu aguso orafo 5G miza no ho adanse ye kra mema no kyerɛ se wonom a ahoɔden wom ahoɔden ne wo hen ba medi ahoɔden ho adanse a enya ahoɔden odi kokoo na mmom de odi bedi agoro e wo mpa so emse eboa pa manager Daniel ewo 21st clinic kahwa overseas yen call ni do supu ibenya ato bikan supermarket abawa sister sewa no manyi post office yen tomizu 5G miza mama Esther alright at Royal Ventures Baptist University ebuakwa ibenya mizu ene 5G miza ni bio sana na Sachi Enterprise ewa safo abincho ni via pick park no ena edi ni Mukwachi Company Limited ewo Puwe Mantemu Eastern Region KF Kinju Enterprise oni ndom hotel no eni di enhwani mu opamangwa abrosana se ye koni kotomizu ene 5G mizan bi the sciatica expert 21st clinic the sciatica expert 21st clinic baye no mi hu say yade bi friend sciatica na sa sciatica no intim yade so sisi fa asrem onako kuma kuzu na ye papa 21st clinic ko de bibidro so ene tu sa yade we ase o se men kan to say yade bibire bia de free trinwa no ekosu na ase no fabra na so ye no tu ase emfa ma na san ye ko Europe to yakosa yade ewo ho South Africa ho ne sese ye nenam a ye tu yade ase e de ama Ghana de se a wakwakwudi akontrum ewo ho na Ghana ha no so 15 branches mu enye se bia ye Ghana ha ene nenam da bi ye da so ehwe amanfo Ghana mam ha 15 branches ene wo Kumasi a wo hwa overseas woni Alpha Radio no na ban Council Quarters Court Junction obuase Dome Market and Crime Sunyane Kranza Tejima 21st clinical sinyimini 0540311311 0540311311 na South Africa appointment no so no buku ho wate ye ba waboboa no pe your Dale steps ene ye dru ye the 21st clinic na etwa wo fie ho pe ni ababa behwewo 0244915116 0244915116 appointment no buku South Africa near me. Ya going to seminar Express Group of Wapa. Express Group is a country say Canada, UK, Australia, fine upper Soko, Germany, and I say France yet. Italy so I got tea pony tomatoes in the Bubika crack to bottom. Say Ukosia, the now Koya Jumawala Chuasa, the Express Group or Dobacos is here, or of 4 Kumasi Akratema, Isle Gontakwa, this Unitama, Bibiani, Bohu Express Group, Yan Fanny Manon, near From Comodia, be a far control Biano, Express Group, Obi, you are not come 0249 000448 0249 000448 Express Group President Kanchosa or for 3 Herbal Center no or you do papa baby abedwaso eno ne di tu koko na se koko ya de bone pa koko no eba wanhwe ye umunu se yade enso na ese nyoma ka nyoma gu fom ehe na nyoma na kan gu fom oyam nyina da o se ho na ya na abroho uja na ne moja frimba koko emema no mema yo ebetumi akofom pa orofo woni twa wisi eduru ba bia dwade ahonam ye ohene okwa uminim koko no na ye san senkyere no anu ya eye 3 cool capsules cocoa master na onoma de apiapia asisi otu nyina no ebetumi atete ede every ho orofo 3 Herbal Center no de say do papa we abadwa so eno nti so obi a won master de a 3 cool capsules yemfa ntu ye cocoa asem kolinaka ba dani ye ba misti ye ba happy dank okwa obenya 3 cool capsules ni biato na over the counter for so ebetua kutubi no waton ateso emfa so 0546 107 107 0546 107 107 na yefa entu koko na zem order for Dank Natural Health Complex wo frew Dank semen kan chiro say pachi number 2 no wu
dank semen kan cho se petit number 2 eno wo na said ye wo si etu yade ase no omafo no ekọ so mo yade no se dank ho ya hotofie adenti no se ho ya hotofie ebiso no yade no tu ase deku ema ehini kura enkam debi dank ena esa yade sa na o se mo yade no mo de ho na to ahotofie eno nti no dank ho no eya ahotofie ko na ho nkoto we ebebo yi papa chinanda wo ye adwuma o mfidie pa enu papa ena wo de etu yade ase bibidro so ena wo de etu yade ase pati number 2 on City Life Hybrid School no ena ebo ho pe yekwai na yenko enkotu yade ase wo dank natural health complex ho ena amanfo bufaso ekogia yaresa 0244 107 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 dank NSM kanchosa nyameso mafo yaw ono ene ansuvie tontrom som aba nyame somafo yawo ono na ye fanda ma asubie entrontrom esono orofo wo se me kan cho se 3rd to 8 October adie bia dani konua da usubia ebe papai efri se nyame otumi no sa nam na dom so be boni ni bobompu ni mpu a obetu yade bia se no de amawo ade bia koya consider wa wade mu akontru so sa no sikasem so ato ape obebo papa Osei kancho say fifth no ombako work na work no be free Abdeport Junction near the Agricultural Center ho and a council no eso be so wosi onyi obi amfifiri meti come and be blessed nyame soma for yaw and say men kancho sa mayenko emfa enko yanim anoti sabde yahwe papa wodi Mr. JK nimne ne koto edan no yehwe TK awu free barakese na no ye adwuma ewo Liver Brothers eho enana papa we oye na adwuma anti yenko na yenko yene ne kwotwetwe komo emfa da ne ho emra se free say de wo kwa aten de wo ba aten na do gina ho ne atentrodu no eno nti no se ye pebibi wo da ne ho de a ene papa ya ye be free ni ena ebetumi ene Asem Mpe Nipa akasa na maame no onyade wo ye no kra 71 hwan de dan ma haya baba besi sabredi a mesre na adwobreo onyade wo ye no kra yenhwe na yene papa no entwetwe komo yene ne ntwetwe komo mra se papa no madia obo Herbal and Medical Research Center obo Herbal and Medical Research Center odofo obo fo no so maboa mu agrege pa na kotofofro mo ba nsuo mu na sedie saa obo no omo mfidie no ano tem pa o se yade bibire bia da wo betu ase no de amawo na wotu yade na ase no ode Herbal betes abadwa so sisi yade ekọ enemsan yade ekọ eno na broni ni koto bia Odin or the precasa pada badwa so odofo precasa pada no or the nyoma bia frefra obo Herbal or the agrege pa nyoma wo dia badwa so no ano den papa enoti yehwe na ye ne papa no enko twetwe enko mobra obo Herbal owo adoato adum no ne sof ma medokno no na edi enhwe nimu orofo ye kotu ye yade ase akose ho yade pa obo wa ne akose mfidie ma ye research no dia orofo ye frɛ abawi 0257472506 0257472506 obo ena se men kanche osa hello Panipa memwaju Jakusidio Jakusi matonka na Jakusi enwumre de ka obefa me wadaje kakra pani a yefra no TK no oye adwuma o Liver Brothers odi no no ya adwuma o Liver Brothers odi o ye minya free for the butia grow free for the asia kopuze odi club the Panipa wadaroma nwumre yese adai bi ewotema na papa TK eye ne dia na enya ne nteye se wone no nyina na kotoye
ɛdan no ankasa ne mu nkɔmmɔ ne sɛ ɛgya tike ne dia ana ne nua baa no dia ana so mu ka sika bom na kɔtɔɔyɛ ɛdan ne deɛ bi ne kɔtɛba 1962 yɛ ti new tema na yɛ fie no ne president Steven Barry na Steven Barry no yɛ gba England Steven Barry yɛ England sika odi dare ko ebikai ɛno ɔhɔ ne tike ja kwa ko ɔbɛtɔ ne fie no tike to fie 1964 tike to fie fie Steven Barry ho na this is what I will be able to register if you are to na me take nyina ti no tema ono benya hoto ezo this we go there bit to committee 2 ye bote e dey register here no and this is a fact to be able to register here man ko ni very I see this for here high no ti ticket aso ye no o say what you Ajakusi wadaru mama fono eme wano kakra na kasa no emu efenti pa. Sesi ameno ka sei. Aba jere tike asenso. Tike asenso kibinya eye madam. Ni piye kwala brim. Eji agroye nya tu kwa kotema. Ya ne tu kwa kotema 62. This hono I thought a new tema. No man, we would do. And when you hear we are dying was committee well, like yes, committee well, I used to try and die man of the barrel if you know my ticket as so. Ticket as well, the reality I could put it. Fani sesi ano enchiriwahyewa bafie no ho de yenim ne se obatan ebobra Ghana mamra no makwan se owajapade a ne ma enyam chefa sesi ayi no nua ba bia gifie na kenten so a kompesen kodare benya bi wate ho asem kolare di ba benim be du brand ya benim pe na me no la sebo many teachers in the same army school, and it was a week. So I'm a queer audion in my one. Me, you see, you see, as a free. Any mamma course is Louis, who could be that's really college. Any bar on the dear, if I can see as a sweat or by me, if a puffin. It is no. Eso ema pase we are the Japan and Matia. It is mama de ye de faso bi eniso. Panipa na ba sa no moya busuana de na busuana ka kire no. Mama no o ye you can be there was I can't simply be do company to be ho. But ya ko sorry for on your teacher or from Mancolano. You go out for your Passodia, you never came here. Who are there? The material about the KJ here, you know. Panipa, Medawase, if you say, I'm sure I'm then from Kakra, and not to me help you, and not to me, Pamuno. Me here a message from why. Yo, the was in Bancolano. You, Mamma, as I put a review. Or Paddy, Nimabe, 9 of Club with Kiki. The man 9 a walk on to him. What I'm saying, what I would give them in 2 months, I like it. Sir, na ajakusi o krono o si so pepo se efie no de asanso na toye na sa asanto o ajapade na ne mate asede a se ne man nya mu chefa yo asanso o ajapade de badia
This is a poor dear. Yes, mammy on it, so it's from a barco. If we, I may run in the pet, never back or babaco. I said, so, yes, as a penny, no pay, so, if I no married yet. Papa, and any other here, no, when you papa, you would keep any here, no, any, of course, will give you tickets in college, and you see nearby. Back I don't say, yo. I just say, walk chrono. Abra, or my imagine some register fear for Frono. Who say if you're no cratano, Mr. Asem so the dinner share so, and as one in your bandin and I was so. Okay. Penny penny me medase. Yo. Okay. Mr. Kusi ena Mr. Kusi ni no atwetwe nkomo no omokoto fie ni nyina no nkomo no kire se na Mr. Kusi edimu akotene yipa. Oso an your friend say Madam Juliana Apia. No kire ade wo hefa na ode kwa ahomegiem. Ono na okunu ya commercial bank manager. Ntina won tena fa ako. Mi hunu se na omo do ma ahinkuru. Edu ba bi omko kitikrache. Edu ba bi na omo afijase. Nti omo ya transfer okunu ba bi be transfer okunu bi ana onso ka ho. Ko funu se obe kumase yi. Nti kumase ya no be call pension. Je se oswa no ne ma we. Ne ma no wa bruchiri. Ba ko pe na e wa ha won so kwa ye adwuma wo bank. Wo say enan nti mi ensa wa bruchiri ana baako no wa ana mosomo yesai yeso ne mama mapade ne nke ye num na asem ye huntikura mienu awu efie hu ye ya ye ka asem no dade ne ekoka asem nya na wo eka ye hunti saa wo mo no ye ka asem no wie ye no ewu ma na baako ewu ye anche ana panyine no ono so efirim na je say dan hu adwendwena nti no one me sister de o mu free akora na me ne ye free na de o mu se ye heda ni obia nti me de mani ato se bia na obi nim yakofa asem bi ba kwanta wo yare da hokora na wo obi anhwe yeso a ono so enko ano no nti bia wo nipa bia obetimi aboa yen ene yabu ya ni aguso saa nso so a wantimi anhwe yen wagi fi tenten twan okay de ba se ye behwe ne aboa mo na ye beboa mo kwan bi so ekwan na ye de boa manfo no saa kwan no a na ye behwe ne ye de aboa na ya na mo okay say mo free barekese ana che saa santefo re ka ukro mpete de ka empempini so odu na mo bi ka na so ye menwanwa ya asem kase o ya asem kase papa mi ko bi man kan bi ya na dru ba bi a ya ma me ye fro say pa cho e frema ko she ba ni microphone ma me akoso abane pa cho me de akoso abane bane o papa ni misa asenso me pa cho me na me di asenso echi na che so de o to papa pepepe pa cho aya asem na tema oni mo me pa cho mi ko school kura kakra wo no na me ko oninku timba pe wo na ye ba barekesi ti eye kakra mani fi ye no na me ko pe me so wa na kira kwan elo so mi school a odimento amazunti obeme makopamade na msemate ibezu kwa mboka kire no sina damfu bi ko bode e kwanso entime ne nko ni ska wo na mse bode e kwanso de mi ntime nko elo si wo na enye hwe se wo nko de a da chi bi aba obi ameboa oba na msi yu entime ba panyine no wie school o se me mfa ne me o conference ya wa amboa me na mba na obeboa me me ba ni conference na o se ma mi nko bi na o se wa no nka no kore enti misakusi me yes chiri dokono nsu aburo na me yes chiri dokono ti papa no ta to me dokono pa na me se papa asedi mi niwo o si na ofiri hene na me se mi firi bale na o se sa bale kula mi nua pa mi ni ko school o bale kese na ne ma no owie no mususo me ndi enko pa o mo kira kwan na me se e frɛ ne se o si tiki na bubodi an bia wo hu no na me se mi ni no o si na oni mba ne na me se ha o si uni masenso na me se ha o si na konum de so o tema na me se mbape wu me se waje dan no
one na down for ne tie to no nti fie ho bi o si ya me se mba be pe mo kira kwa so mi nti no se papa ba ne no ani mi a no si na de bia wo so aburo ni dokuni na wo se wa ni tiri mo den na me se yakwa akosama no kura yenya danse no si ti ke mi nua pa ma down for ni share class 1 se mo si wa adwini me na me so ne nsa di ni wura class 1 da mu ne papa kura wa nhwe no mo papa na hwe na man you school osari ko training college wa be ye wura ba mo de mo bere no na me se asenso wo twa abe asenso pass commenters wo so wo nya da ma ne namuti wonko na e kire wo be fere no wa mfere no enti de pa na e dia sese mkoto dwe nyina ye me ya oso wa ne friend say ye friend Julie ya na apia Otiti ni o ha dan na oni otini fie fie no otimi kwa papa na boa no ansa na wo tena fie me na ni kuna bank manager bisakusi ase ho ayon loss ko na ne so ade ba o papa na ne boa no me papa na ne boa no that time no ye can liver brothers na ye dwuma kese me pa cho sa Meridian hotel no edu wotema no edu esmas ya ho na ekoto party mai enti mi papa wi yo ba bare de wanya party ni bianko bi me pa cho da bi be ya sichire dokuno sem sichire dokuno ya me kwa me ne me firi ma me nche na me ne me sister ba akotenai edi mi so me he firi akoka bere man ba bi eni ho a me ncheni nko me so ababale a na okoto pan no no de abere me na maje ti na minya ba bi no na me se asewa me kwa matisa woni me ye papa emfi papa ba akuna de na mba peja pade waje dada na me ye bi was me kwa akokire ma saasi bi wo esueja ana wakwa akodobi na me see you me kodo asase ni bi e kakra wo so de be ye emefu ntimi ngodo so bi na mi jaye enti na me se de biblia so se ye bredodo enti ye mpempanyfo bi ye mfa ne nko no ma ye afuo yi bi na fie no so onche mfa ye de ma ye wo ka che me se fie ne de se de do no o ka so ma ye ne ana ye tro be ma ye ne fie no onfa ma ye no okoton na me se wana okoton na wa chiska ne sei wo so obeton fie no wa chiska ne mu miensa no no na family ne se afa ba kuna me na se wanti ukunu na wakuma be ye obi anche be ye wode o ka kire no me enti wose mi muade na me se wanye se mi muade e de wo ye no enye wose na me ton de mu pe bia mo mfa nko na me se saa o papa ye si efre ni kofi be ku o papa kura wa anhwe oda wunua be ma na hwe wa so ya ye mobo ya nyu obi kura nto aye so wose me ma be kire na se ene wo Jesu ena asema ye ka kura ye gya ne sare she da foforo ela me se obi ni mo obi kire papa panimu pa na frem de metena se mi papa na hwe wa e ma wo ye wura banana na de onhwe bi o si bi entina ma be kasa megu nanim ase na mbusa Mr. Kusi ena o se no kore a papa na ahwe na ma no ekone ni kwan senka o ye musei ebesi ne o de na ekine se kwa de me won kasa me ho o si mi megu nanim ase nti me won kasa me se me bla asenso nkwa na ofre no nti ere ko to asori fo mpanyimfo na me se me twen sofo na pemu na me de ato sofo nanim nti na me de minsa agumiti na me ti o sei na bla bi twa my sister uti aso de na do nsa aguti na se me ni bla me de te hanom no na me ba me se wa ho na o se friend sei na me se friend Julian apia na o se ene de wa ma sole na adai na me se wagie ba peja pade o mpese o be me bi na o se ene me sere wa se mu edi e fere na so o si di mu wa so de mu hi me class leader nti me hunu me kwa ko pema aku panyin so aba na wo ko frame aku panyin bai ene wo se odi me sere mu nya ma ye ne e beka ene wo share da enti dan ko si ada no wo se eye bi wo bale wo baby enti wonti me ma asole ye kwa ye sa ada no wa ma asole edidi be na wo twe na boy ne frame no so ma ko ka kire no wo si fie no kwa de aduro no ono ko mpe bi obeje ma enti asenso obe fra asenso ne ba no akọ tema ho no mo akọ hwedi otifie no ne fie no wotene mum ne dodo sika ezu otua ko nkwaje 1000 kola na ediska na ma asenso na bla ne kana mse bla ne ye da wano ase ya hwe kwan ya wo mfra asenso na me san frɛ bla no se emu se wana ko medin me frɛ no aso be kan se oyale wakoda hospital efi ne yi na ba enti onya kwan ne nkasa kyese ne ho tɔ no bisinne ye frɛ boy na boy ne se efi kwale wa pa ba de ma me ne ye no ontimi ne nkasa bi ban ya wo free tema ba no adi mfie sei me pa cho na me ko class 2 na me free tema class 2 me pa cho I was wari trimodden ni trimodden ni fie ofo kwa no ni bebre ya aka na me papa ta mo papa wiye no na wo so no ya adwuma bai no ye teacher ni na no ochira de class 2 na ze kokro tew no ochira de se wo so papa asem
na ye wo mu mienu pe na semfie mienu ba ni papa ewu agya no a ese kote no kan ka ya awuraba anya ba ka okrokro ka be nurse ni ono e krokro asa ka kire ni kura wuye ka kire no wuye no osa enti odi machi ni wuye ene se me ka se no obetua da kaka panyin no so a owo mu no so wuye ne enche kura mfa se be 5 years ni anso no ni panyin ne yaka ezo so no abetia da kaka na mzi do pesi nyina yewu a se wo de da no ma hai eti adaka de obetumi ato na yedie sika de oni bi wo honom nipa bi ebofo nti wose me pensem fifi mu nti on kasa me ho sesi ame no kasa ni kunu bank manager no we e ba cho ho sisi a bank manager nso ho ba cho omo de diguvu omo furu so sere papa no kra se em se wa ye America kala muso titi use ya ba cho titi use ya me kra ya kam on preacher kam de toso muso kwa so de we ba cho kwa so Methodist na ka Methodist fo hu abrabo bia obi ya man position wa so de wo ye ni picture o safo we ya mo position wa so de free so mo trimo de mo ya ko na so de mo ho no ma fa ni picture na me fa to so na Methodist for post bi obi ya mo nyi free nsem mon kwa obi papa with 70s waje onie mon fa mo hu mo wanu a wo se wa no da TV so oni e pa chen a wono a oni na Methodist for hu ni suban ne yobia unua ba mawu ya wo mu mienu pe na kade na so oye o ma miensa wa brochire ba ko wa ha Methodist o ko maku o TUC wa no ko Methodist ni acha TUC o do nko ho na ni fie o Santase no ko no Santase Methodist boy na me ko no ho no me ko afie ne number kula wa ha unua ba mawu ne ma mienu wantumi ahwe wo mo ahohene ti ni kie jam owre watimi atofie tema ka kodan fa ma han na ko mo fa hwe ma brabo enam so ma binum kura de abrohu awu nti ebe ye ofe o ma miensa wa abrochire ba ko wa ukunu ye pensioner bank manager etimo mo honkere mo o ye teacher ni pensioner mo honkere mo wa wo fi oti su sa wo bi wo bare okay ye ne togbe aba keke entwetwe komo simadusum na pana members mrem na me asem se me asem anu tight say no me na dwoada me ni nche da nye ho enye nipa ni trimo odin unua be ma wo na wo se so pe na asem no ni ma mami ma so ne ma sa me kutu kura ma me nyo na be kamani ye so ka se won wa so anwo ma wo tu otu nyina me hu mani ye eno na jinja me amekasa kasa anwumiri sa no ya mo position wa sorry we so we papa bia o ye no abonten pa nyame nhira wo ya ni togwa haba keke kwatwetwe komo mra sesese togwe ho ye fe papa ye ka ho fe dia togwe ho fe pa dia na wa dia ye me fe no se silver a good ho ye fe papa do promoter no so no ne nsa no fe oba togwe ese nipa se de wo si efe no saa na prese nipa bi abrabo ye enu tina ya na so mo mfa wadamfo no bibi aboko de mamifa akugya weso ni chia etifo ni afefo ni ni adwuma pa omoso oye ama asante na mi chia misa na mi chia no se ne hotisen edamwase damase papa awiyase sabi uti awiyase na se wanhwe ohusu yia uwa dire anipa opese obeye no enu ana obetumi aye ntuma wakasa weni nji hu no enu ana ebetumi adi kata ewo hu ti bibia weni nji hu no nti se wakasa wo ho a ehia se obeyire wo hu na obetumi agira wo dan so yede abobra na obetumi akowinem sanete togansa na ye ba fiti ye komo na se no adama media dance di bai se na ne bantumi nante na hode na ne nana ye no kura no senyo na aba mu a ka ne nkwana na kura ka ntumi nante eje mama ni je papa togwesafo bi o ntumi nante no utimi hwe o mo kama on say
akoda bia na sebi mamefo no nyimu a se titi no tamu na ye de ba wiase no na different nti oba nyimu sa tamu na eso se de ye na motumi na ntini ade but inde de emana ye ma bebre asisa nti ani paboni fo no hu se oki akoda na obeba no yakoda papa omotumi di kan ena omotumi bloki akoda no ananse omotumi sisa ne shebre nti akoda bebre ho a enye yarefo nso anipa foso ena odi yare adi tuli so se de be ya daachi akoda no tumi kita edipa nti ampa mame no obae nti otrami fie kra be 3 dis nti akoda no so watumi ayede anante kama na ni age papa but me adwuma no enti se asofofo oze okwa solia na bibi ne haudia na sofofo be di camera adi si so di na betumi abisa se eti sei se me adwuma no die debi because anipa owo problem awa bawo ho se okay ube sane yare no wan kire wo se fa camera ade to ni so yes nti sebi uye papa enye camera ene ebe mana wedi be koso anipa ene ebe tumi ede adi adanse ti se mame no okay ti de obi say no na de ho no okay ya ne togbe ahaban keke azigbilgbo sonkalu kaguka from Dahomey Beni no na edwehwe komo no enya afi no oba Ghana ha oba ha no wadi more than 30 years na Ghana fo na wo hwe won efi se enipa nye sunsum wiase pa ansem de oyi togwe ha ba keke firi ho a de na minim nipa ode no ebehye ho togwe ye kan beye a esaya de na empempi no sa aberewa wotifie ni onyini a na ye bone bayi sanse Nyankopon ato ne nkwanam no ma ne nyinkyere adentina da bia ye de bayi susum panifo na ye fa susum koda yes awiyase de sana awiyase tie isanse uya nipa na uti awiyase na se onyi kakra wo bosuanu mu a BBC a na ebe ka se uka ho bi BBC a na to be ka se uka ho bi ende ampa nebo adia anipa no ye asana otomi frimu bibi anipa tomi ye asana yare tomi hano no ye mbisa so ati de mekano nti adia ye frɛ no beyi die ye yifri awiyase ba enye yida isanse eye bibi ena Yakopon na nkasa ne mo se saade no ewo ho akukɔ eno so ewo beifo no bi nti odi agro a ombetumi eden achi no awi nti aboa bia nsoso ewo bi ena ye ya nipa nsoso a ye ba wo yase no sebi akukɔ a yankasa yetumi kuno odi ye laisop anase edwan anasa ponchi a yetumi kuno di ye laisop no aponchi de onye eboni bia edwan no so ye eboni bia akukɔ nsoso ye eboni bia nso no yetumi chi omu ena etumi di ye nkwan ena etumi di saa pepepe nso so na Yakopon ahihye bibi a ye huhu a ye frɛ no beifo nti bibi saa no wusu ya nipa na se odi ohu agro a ombetumi ade yare ade hye ohu ombetumi akon wakasa ombetumi ahye wakasa wadwuma ahye wakasa bibia se wo ye wadwe se okay me ya santeni nti mame dwane akwakɔ hye nkren anase volta anase aburuchire a ubekɔ kwa bebia wo bia no se wedi akura wo mu a ombetumi eden anyawo bebia wo no se mframa bo ha ombetumi eden anyawo nti no awiyase uti awiyase na se osi ukɔ bebia bre a anipa na ɔsɛe wo no se wanya nipa awa hondi sadia anka onji wakasa Afrisa nkrofo no omune samuda nti sana awiyase den etie nti beifo no ne ho asem na o ka se no omo soso wakoda
motumi suma but akoda mo no omo tumi suma omo a enu na etumi mana nipa otumi ka se meyem meya meda najo no na bibi ba bebo mpu no anase mi ampabo bi yira anase meti meya anase yare kitin no akoda mo no na motumi suma ena motumi yeden otumi yesade no ama nipa nti omo guso house atu aso sade ebedu bebia na fi apenefo no yeden ebeba ti se obi ko di contract edan oji contract dan na omu ana director no beba ni sana yeko sa kwan no so sana tie ena mi so yamesi yenka no kre ye kase beifo pa dia metogbe hamankeke meka hu ena mekita pure white obaye no yes na nunti ena metumi kan se sebi anepa no ye beifo ena odi yare di hye anepa be hu anase opese obekun anepa no ususu a osi utumi ye hu ne hu atwoma no susu usu kasa kwan no so no ka ho bi so aho ka ho bi wutinu sebi ka ho bi a wutumi wura sa atokro no mu na wutumi hu die ntia oha ne pa no die ntia opese obekuno no wutumi hu ntinu awiyase sebi wo ye telane nso no wampamu kotuda nti atade simple na wutumi pamu na chese ye di kotu di brewa ahoma no be sawo kon keke nso no ye di baudi anya dia obetumi ye apam nti enu ti ankrofo bebre to me comprehension me ko paibo mako be bebre enye mako mimi enforce obi ase force ababe hu togbe haman keke anokwase nebu nso no wakasa no uba bebi ameti mi fie ho dia wakasa be hu se my chest baako ebetumi ahye Ghana nina togwe na yefiri abayifo ho na yentinsi ba bi foforo ewiase abrabo de uyi bambo ni sikafiri mu enye na mepese mebuso gold ayetu ni ogalam se fo gold ho ena yewo efiri de nanom so de sie ho saa ni minu no ni nyina ho adwuma ye pe ana se nane dane wo ya bibia ye fe no agodi na uka no awiyase mi pese mbe forso obi se anepa no beyi isanse asase so yewo yi yeni na dakra ebu nsuno u forso ohu a ebetumi akabe ye 2 minutes ewo park no so a usu betumi ahye go isanse awiyase ebia wakasa unana ene edisa agodie nu ade hyefo mu a ye wanamo a ye faso a ayetumi tu ebia na se omudi hye efo mu a eno susu ye wanamo a ye faso a ayetumi tu ebia na se wo ye glamse upe kwanya wo betumi afaso a utumi ko site na bibia betumi amba be kausa o ze adia ye frɛ no agodie no o chensi kadru unimwa ekacho ndeche bibisa no chensi kadru isanse utu sa na munu na se usato meka kakrabiti se sedia anka wakasa no ubetumi aye anipa kese ewa wiase nso no anamua ewa sa kwan no so anipa tumi tuye no na no ye din so ati meka no ya anipa so anipa pi wo ho amu mpese mbebre nti mesretiefo ni na se ebia anipa otumi koto asase na chese agodie ewo ho ni na no so no ye wo kwanya ye fa so a yetumi tu okay so ahu nti asemu a ubisa afasa kwano so no obi ho a yetumi ko na etumi wo asie ho bebia ye ya na yesie anipa anamuka no sen tumi esie nipa asie ye asie nti obi ho a yetumi ko na ewo ho eno so ye wo kwanya yetumi fa so a yetumi tu
so ya dia sie nipa no baabi a yesie anipa no baabi a yesie anipa no ahai kwa metumi nkyerɛ sɛ de ya na etumi ye no nti mesretiefo ni na sɛ wo ya nipa na bibisa ɛwɔ wo akasa busuano mu anase nanano mu aso dae anase wo tumi ye galamse na sɛ wo pɛ kwan a ebetumi afa so a bibia betumi apigade a ye be mana oni saa asase betumi ye nua ɛna bi a ohia afiri ni hɔ no wo san betumi ye den aka isan sɛ sika wonni bia ehia wo yiri be jayo wo batumi nkɔsku ye tumi kayo ɛwɔ busuano mu bibia ni hɔ a ye betumi atu mu na no afrɛ wo sɛ bra nti no wo ye bema na sɛ wonni bia na sɛ dɔkono sika ene tumi se obutomu a bia ne kwa betumi eden afro nso no sabi sika no wo bi ho a edin bebiri na nka betumi ade frɛ no ye betumi afrɛ onabo ana se director ye be di din bebiri na chese kakra wo yes na chese kakra e wo ho ni ade ena wo ya ne pa na se wo forso wo hu na se wo yeye a etumi mana wo akasa wo bani na no etumi yeden etumi ba be si abrabo ayi nti me chiatiefo ni na ye kasai anipa bebre ewo ho a bema ewo problem oba enu susu ewo problem dogo ya fa ye man tudwa ye problem ni na no enu ene ye sikasem ye problem ni na no enu ene ye sikasem sika na nipa pe ene automedi tu kwan sika na nipa pe ene automedi ye bibia so ati dem kan but me to gba mekeke me ye tu anamo no yeguso bobla no yende edi esika ndi ye obi ho so oti ne meka no nti no se wo fama danfo na se wo gidie se mene wo ye betumi asole ato anamo a ye di wechi a enyade a ebetumi ede ayera nti awiyase die mana eya na edu baabi na emami mi hura ho pa ne se uya nipa dia enye se wo be yare asana wo betumi ato anamo so ahu enye se wadwuma be se asana wo betumi ato anamo enye se dise bibi be se asana wo betumi ato anamo ti ye kasa se ya dia na wo fi se agro ena etumi di me bronya we ya betumi ade ayama e betumi akoso asana e bedi bronya anipa dodo e betumi awufri awe Ghana ha asana e betumi ade bronya no menimu ni na yes ti be setifo ni na se medi ye frɛ me togbi ahman keke wo pese wo beba na waba wo pese wo tumi mba be hu togbi ahman keke nsusu a na sa namo fufu bi na wo pese wo betumi atu nsu a tu nebu fosu na weni yeden enda ho enye sadia enye carpenter fo bia na nimu dan so bo anamu kana sei sa pepepe mzire ya carpenter ni bia nim da so bo yes ntino wo betu anamu na se wan hwenu yi a enkosiaga timechiatiefo ni na to we have na miba ofa mi phone na odibofo na me ya adwuma kra miba kitua nti e mana ankrofo bebri twa o monisa ade se ne menu bebri akọ nti sana yetumi koto fufu nti mesretiefo ni na se wo send me audio ni ade ni na no mesremo onsanye fufu na chese wo betwa wo san left no na nkan betumi ahwe bibia amunti ena yede ye wo ho mi personal number no eye 0244 48 47 0244 48 and now say 0244 50 60 32 0244 50 60 32 ni na WhatsApp also ni na WhatsApp also ubetumi aweshapo me anase opese be invite me nsoso a ni na no so ekwan ewo ho na kakra na mepese mbesa aka amatiefuo ni ani ahwefo ni na ne se wo a umpese oke utumi mbabe hutogbe aban keke na ebia na se wire ena ejawo anase ukunu ena ejawo
anaasɛ wadwuma ɛna ɛsɛe anaasɛ yareɛ bi ɛna ɛtumi takew na wohwɛɛ no ayama ɛkɔ so no ɛnama nipa so ɛnyɛ kwadeɛ a fɔ so na wakɔ market secret baako no na wakɔtɔ bisi kɔkɔɔ baako 7 na wobɛsan atɔ white no nso so baako 7 na wakae anipa a ɛyɛ peni a wafiri mu ɛwɔ wo akasa busua no mu na watwerɛ ne din ɛwɔ fam na wayi saa nɔteɛ no akyikyiri kakra bi ɛwɔ bibi ho anaasɛ rɔba bi ho na wasan fa bisi kɔkɔɔ no woduade no anɔpa a wobɛfa ne na de tu bucket mu woduade no anɔpa a na wafa white no na waduade no ayɔmbrɛ woduade no anɔpa a na waduade no ayɔmbrɛ woduade no anɔpa a na waduade no ayɔmbrɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ deɛ kɔ so a wokunu ɔgyae wo deɛ kɔ so a woyere ɔgyae wo deɛ kɔ so a yareɛ ɛkɔto anyama a ɛtumi haw sɛ wadwuma asɛe wakasa wo biribi asɛeɛ no woyɛ no for 7 this year waseta mu ɛbɛpigya okay ne hu hia koraa sɛ we akwankyerɛ free yes ɛyɛ free ɛyɛ secret nebo so wokɔ na sɛ mobɔ ɛboɔ no a mansɛ to so bese no ka kyerɛ nipa no sɛ wopɛ kɔkɔɔ no 7 white no so 7 ɔbɔboɔ no nsɛ to so yes yɛnsrɛ na watɔ na wakae anipa a wafiri mu ɛwɔ wakasa busua no mu no kae baako na watwerɛ ne din ɛwɔ fam na wayi nɔteɛ no kakra kyekyere na wobɛtumi ade tu rɔba bi mu na wakyekyere no kama wode tu nsuo mu a na woduade a na wayi anɔpa ayɔmbrɛ anipa a wafiri mu ɛwɔ wakasa busua no mu a wabɔ ne din no sɛbi ɔbɛko ɛko anka bɛtumi akoma wo ɛwɔ saa yareɛ no ho ɛwɔ wadwuma no ho a bibia bɛkɔ so no wakasa no wobɛba me fie aba bɛdam ase okay no wohwɛ na sɛ wotumi ba yɛde saa deɛ no ade ma ɔmo free because for mende mo kɔna ɔmotumi fa so a ɔmotumi sɛe nkurɔfoɔ timakyia tiefoɔ ne na ɛbia na sɛ biribi ɔkyekyere wadwen a wobɛtumi afrɛ me personal number no a ɛfrɛ no 0244 48 47 0244 48 47 and now says 0244 50 66 20 0244 50 66 20 medase okay ebiana obi otimi nkan na sebi odwa najo a TV nko ana ebetumi ahwe nsusu a eno so obade a eno susu ewo ho okay oho de otiasie matiasie sa tege habage odwa najo na TV nko ana nipa no tumi hwedi a be man na ehwe TV side how beba Osei bema hwe TV bebre sa udidi sura na wadidi from toginya sa na apagire okay yani togwa haba keke azigblebo sonkalu kagoka yene no na ekotwetwe nkomo no wodofo togwa haba keke fafi yasika usu besi Bomfa Hospital Junction emano ye bobo ye no ofra togwa be man koda baba be fawo ade bi adani konua dawso no I was set to go haba keke pai faudie ene oje ede ema kama asemo pani also wane din de say Madam Juliana Apia okọ Methodist asode ewo Santase on ye ne tro bayi ni so no the nation zanka Yaw Radinjo ni pa bia wotie na da bia meka sese a Christopher bia ma asole kokora nya akono cause mami beda so wafura na ntuma ne makuo ntuma kama matalis ayi maku bokum gwa no ye panyini bi wom abeda so fefefe barade awurade asem ka se me mfa nya ye yonku nipa no eno no de ye nipa no enso oda so akono ni omo kan ye no korepa ampa unua ba ma tu ne ho asi wo se me nua ba nie se bi medini nua ba akorope
enti de kura me bia me de bomodi am na nya baabi asi na daache na ni ama me breja pade wo fie no so atimi de abone bra ampa ahwe school abaye awuraba onya kunu banka kama ni monyamfo one nete keno asa mo prabo mbra papa nim said daache bi from to order or the ma ba wi ase nti oso odua bibi even said we university wo mu kuranya sa no university wo ne mai mu wabenya mpempenso bi aduru oni ho anko ho mpo anka wo school fees otuatua ne ade gafe na wo so kire do kire no oni ho ntika ose mai na ode se ani gie ne ko won so na papa sama wo ba bia na nka ne kire ni age wantimi anye we ya ma papa no ba ko na wogya na kire zo anka ne mai befa no mu se yesi ba wi ase ne sabi obobra na nani da ho no so a eno so a wo wasa age akenten so nti mofrei omutu omani adien no mo vankai omose udie ne maami ka fese ni ji papa na create ma wo mo na all of a sudden woni ho na maami anka anim ne papa iti oso ka omo hye wo yam watuma pia omo nyina kodi nchenne ye do picture beto so utum se wani afi wanyini enso we said osi da so na hwe wo bayi awunu aba ma bayi wabo abere wa at once aho kire ene brenti ene ono da ho e beka se bia wo chen opanyina na za sebe tafrache ni nuane ho nanso ne so wa na ene ho wo de otiatiye wo to wo ye kama omo de omo mfa ya omu amfa mfrati asefo asase so na wa wiye di we akogina twedi ampo anim se papa me na me koma eku me na materis de ye fra for de na me bokese no we na ma matias ya twa kunkuru so se saafo no mesim se firi me so komo amanya ne yetene agrees of one tias ze nyamesom enye madress mikura bible me ye manim din manipa hunu se me ye eno ni nyamesom enipa ni so de obetima ye ombetimi aka ombenya di mpa aka afa ho ba Kristo anim da no obeka se firi ne so ko on nim kokuo ma hintasem nyina ti ya yenya se ye ya manipa hunu se ye but ye kokuo mu no so yenye papa no ni ohunu kokuo mu asem na hunu ono nso ne bebu atenti me da bia no ade ya me pesa me ye no ya me pesa me ye kire wi asem hu se na mete obi wa futu ano de ma me danse me di besie nipa na makata kata so a na osoro na obu atan na hunu idiare bi wa be on de aso mfa hwe ho me mfa ho firi se wu na wuntimi mu maten ni abetima ya abom se nya wo betumefo na bia me fa e beboa me because me ko yesie wu mom na twedi ampo hunu wiase ya hunu nyansa bia nim maami wo palaku sabeta frache na nim fry eye den ya picture ne frashe su no bia bona mane akura bia wo hwe na nim onyam ndo ma na nim onyam ne nseni suban na nya sembo sede na nim onyam obeda TV su o ma ni suban nse o ma ni Kristo som ense na da chi nkret na ba bia o mokra ame amawo na ye nhira de amawo ndinia wo ye wo unu aba ma chi ndi efe abrabo a wo bo unu aba ma wu achi ndi wo ye wo fe fe date bi o mo bobo watimi akura de we ya mebusa se tunu krutnas na mo de brabe na mo nso mo bebo ye ndi se ukret masibi ono madam mo anije se ye papa fie nie na unu aba ma wo bi no wo ma no mo de da abonten na wasa age akenten so ampacho integrizo sumu nyanza na enie nya osoro kire yen se yenye no ebi na maami wo da na die as matter is asolini na Asem Mpe Nipa to ebi de ato omani wo munnim saade wi muntimi nsechire nka no kura nche ne se Kristo ne yedi na chi nyese no wose ye nkoye nyese no wo hwehwe ye ndima me jemu mu omo na asomdie mra enam so otimi bo afode asika wo ne nsema mokoka ne bubefu onya biem nti bonze ye mmoso yese ye sum nyame mesre na ni die kwa so man komo no ya medi ameto me bo kakra because ye nyina ya ye mama emamu ani efiri emaya ne ye ware won ndiya na o masem na ye bibie ho o ma na nimra na ho so na de ye beka bi mo hwa ne obeti na so wompe o ma na nimra na ho so na nke ye kan onu anhunu sa ampa ne amukura mo kan mu dibem me ma me wo fa ase ne mo me nua me mama we mo mra mesene me fa na mo de mo ngoda mo dam na asumdie mra so pese oton ade bi atize kura nkankura na kan mu tiribom se okay ni ade na ye no ye nton ne ma so akakra ne nkopi ba bi moses na e bi kura ye dada e bi kura hunhum ne mbiem wo de utumi se me pese me nto sese edu nu kuna sibi na china bi beba na kuma bi asore se da bi memfa ma anase se betafra che nua ba bi asole se menua ba ma dia memfa ma na o ma wo be ye okay ba bi aka matua nipa ka na bi ni o
was it do unto others what you want others do unto you. Nya wo pesa afoforo nyama no ya yesa afa momo se ukunu wu ne agifiri unsam no wani nya me patro nua ba ma wu fama ne mei ukura mu ogede edi e pa na se dan ya wadi aboso wo je ubakuma se ade wo wodi emuda ukọ wadi obi di aboso enipa kura ati se ni edi papa enti asena no odi hwe school wadi ye japade bi di ne medin to so a di nke waya oyi ana wa anya uye etomre bi a mumu bi nti no so bi bua na busuani ana ye ne ya because enne sa asama do your man a papa ye di nkomo nei ogina ba bi bo na nisu because anya sa na opɛ so obɛye ne ma o hwe papa bra obɛbɔ ye ni company na ekura no Ghana edi ekura no company din na ekura ho nkrata kura di tukwan abetim di tukwan na papa wu na ne ma ye sei ya se de ye nyina ye hu na numere ya na ye wo sowa na wagye agine ma efe ade na akanfo sowa bi no mukura de mo ye bofo saa ade na mote saa se wo ye sowa wo ye ba nana anase eba ewo abusuam na papa na firi mu na se koba se o papa enkoyie ana bibi ni wode a ene ye jaba ntena fie no om de om manso ne om ne ma bia titize ya bayero se papa ne wo bidia ne da bia ye hia jamafo so om mra fie ajapade ni nti om tena ba bia om de hoho mo se asuma no ya na firi he ajabo we na bo no sabi nye nipa enye moja okanya minhye wa enye ye no odome nso enye ya na misra ma me no mpacho zi ni dine de say yasra ma me Juliana apia odie ye Juliana apia udie ye ukomatazo ti palaku de wa na edi agro misra na ni die kwa so onka asem pa nkyere mo onfra mo no onka nkyere mo se ade ni ne nkrata ne monye owo manso o manyinyini omuntu o mo maame fosa ma ante da achi bia no papa ni ho ana eja ni ho ne ye gifiri yense woni baje o ka da bi dia monye ma no ye woni ebu amunyini wie ma yese me maame ntimayi mani me tuwe bia manyina duri na me maame sisi obi age na de afri nsasa na menim ne wi asetimi ya o sem timi se chim maame ni si akonya se akonso jamfu ade a wuye da chim famfa so obi ama ye ne prepare wo de for ma de mo eno ne akora apa munyina nso to makama no atum me de mi se twedi ampo so wanfa ama no a nesu owu edede a awurade mabi nsi wo mu fie na awurade nsa nyi abusuamu ne yedinfo bi no onye wono nso de mmoso na menhwe ne ane mabeye desa ne masole a na ne na ho akatua ho ntansa ho mframa ne ho homa atwa ye ho ahia no mo ne modi na asumdi aba ne nya akoko ya nim yaw okay abrewatia Also, say 1 Corinthians 10:24. No bekacho say no one should seek their own good, but the good of others. And more beyond share and answer on pressure show on one casani ye de name on pressure share afufro ye de and fama. And no ma ye who say ye Christo for ye nyameson for ma paya ya dream say ye summa Christo and I say ye sum yankopon e wo ye mudie nyina mo for so bema na no ma kan for ebu bedu see ye we nya bibi ama wa ase a enka ye nyan sa mo ne kro no de wo brother e de kokodru ye so no kwampo na hwe secondary school according to nadamfo ye ajakusi ya ne kasa ye sa wo brother ti ke yankopon fa ne kransie ono na so won sadu ru St. Louis mu Ofoso be ma won say ya fa ne say ne babay o kire na se no se otu esumbo ebo be say wa kire na se ntia no nti won ne enkasa de be nti na won ne enkasa enkanyo onu won free maame kro at times na ya na jama no binom do won mo pa ena wa kire wa se nti na ya wo ya nti won ne enkasa but won say we kra kakra na o kan ya na ya wo ya how much more say won no ne papa won ya to party e ma no wotema Baby, oh boy, no cry. Hotel, no cry. For anything. Meridian Hotel, big one. Yes, you can afford the raho. She baby and ne. Ababa, we almost some can for some you see no mama, but Sada Mecca, and we almost had Uncle near do. Because you almost not blend one with Dublin, your beer, and was sanka one more centike. Ababa, boy, yes, and I was sanka one more yet. Sir, Madame for be quite no, and then enquire dear quinso. Of also be manipa bi wo ho eya na wo hu said they won see and describe you mo baby a mami Julie auntie Julie wadrey wo keka kwa ya friend say samampo mo ano no e wo mu say
ene duamunu bu duawu ya nsusubu abamuru timiteto saa nsuso na de adwane ya nso na ya neteto na so se obubu mu in percentage wise na atidwure mu saso say no eya omo wudodo na ache mabunu no eti baabi a wadru no enka wadru mpani mfie so enka wo hwehwe nyakopo akira kwan ablabo pani ablabo tenene ena nka wo hwehwe akira kwan na wanka sa wo manie ese wo fie pete du na mo ebika we said that wa wi abobo mo nka sem nyina mu sa me ton dan no of also be ma yenka sa ma ye minimu ntaso enwe kwa so obeton dan na on do wotumi a onton so wotumi a onton ne mana wa wo mo aba no so mesra wonom minim se ebia ni afifi wo mo abom bla na ya wo mo duru se ya monopause ni ade ni to ka hwe kire wo mo a mema no so the andropause wani ni kru ni nyina because by man you obi kura po na bia nkwa kasa kire maami obabi on so bia wa yese wa ye education is nti no bia ni kunu ka asam kura won fi no enti ya ka chanti julisa ye metena asenum ba bia wati fi adui sa wotra wasa wo masu kono ma we sei ene ya meka nyansa sam nto wasom sa dia wo ye nya ne kwan no enti aba ya wo bia wasu ahoma ko anim se de ye de ye wo anya wo de ye de ye o ma anya mo de nti no enke ba ya ye de ye se ne fata so obetena wuti so no pampa so ama yen esu kono ma fo we se wo ye ma we ene ya beka nyansa sam akira wo de ya ene ye se wala wo jejeje ofo so be ma emla kwan wo ho we nya afa ne de kwa manche ba bia nyame aya adom agya kusiti ase enimu ya free ne enkwose wo kira ne na kirechi no ye ntu anamo we de lawyer mame chai ya papa no lawyer kusine lawyer safu jamfe ne ya papa nka ya no mechia wo munyina nyame ya adom anti bi nso mechia wo sansem fun we se sabie so sabie ku ekodu o manimu anayi wo mutan because o ma no ena me kura menti ni pase o nyame aya adwo didi dan hu ade abobra ama wo makura ponso so anya gina bia papa bia si wa blabo na hwe wase wo yi ya dai woto asichire dokono ena ansa na watimi aye dai enya bibi de abona no so twede papa yi twa abe eja senso wo twa abe ansa na wadidi ye no ane se na ame eti ewiase se ne wose nipa eje ni nua no ma eni anantwedile ye bisaw metadi sasafo mpanyimfo ya mo wo santase madam masa munim anti Juliana hwanya didi no madam Juliana apia na santi Julie minim se meko wachi aboso kenken go be kwa no ye bofo de a won na be isika kese ni aso no wosoro anti Julie wa ase nom kwakwa no afa ne tosole ya no asafa ne ntoma ne de ase ne kwa huye ansa no otutu atata akọ anim od ne sika akọ yesam nka sampa bi nkyere maami na wiaso wen ye kan yire bi no wanti a ye kan yira ba ye sachi de open moja dodo a ye di nsuo na frem de ma no nti no ye nkasa me ye tachira ma sin nsuo anwefo so be ma nyame ya adoma we ye mra kwan so be kwa ho aloya fo no na ya hwe de ama mu no ma to aso ho so say wo yo ba na so wanyina bedu sabre ni pim ni tua so kama te se de etie na so wotumi a won de won konkoto dan no ne ebe hu ba bi ebe kwa akosi nto mo nkoma koma nto mo ye mo abafie ye be hwe ne agi asem na wa watu ne agi omo so ne ahwa aka mo asem we say net of so be mama me fancy ameda okay and yanka kire ma me Juliana apia se enne nwumre kura ese ka usini tira se wanim guasiem Nyankopon wo hu enu ti no so obo ba fiti ase afiri asonda mu no ebinu di asori akata omani edi nsemfon sabie ku sabie nyaado no mensem kura wom kura ne se papa yi ne mai kura wantumi ampa omu sibre papa bia usuku gwa wokọ ya wo de kira de nyina eye Mr. Asenso barakasia Asenso tike asem na making no ye adwuma Liver Brothers na ne nsem gubi ne mani na bai usuku akoye nyina papa na aboa wo enu ti se ka se wiaso obi tu obi papa so ka papa yi Asenso wokọ ne kra chi de enka ne mai na se ka papa bi wo aka tumi ye wo mo omo papa wani omo abro papa ne ba wiaso be bobra enu ti otofie tema 71 wa fie di ama haisa na ya na duru ba bi na mebufu a be kakra ba gisika no de betonuro na de anom na dafa akon na abra wo sema wo mse papa hwe ne baba yi na ka wo free tema kwa no wo fie mienu wo maami na se kana otia kodai enu ti santase fo asompanifu a wo metadis asore wono se maami wa na anwu so ye chichiri chinchin na so se ne se chi ade ye bebum
o mistake e betu to kuro dia tu fie si ye kokro mo ne ko ye kotwa picture na de bae ene ye di fie de to so o mistake e betu amna tu fie wono kura fie ontimi si ho biem no nya nim gu asesem no we barakasi fo nyina nim se no te se no te enya fa onya nim gu ase no na beduru ba bi kama betua nipa bi ka o mamiensa wa abrochiri aka ba ko pena wa ha abro sem kura wom kura ne se enkoda yi bia adwinifie ho sa yo papa gya bade ato nananom se do musu atimi koto adaka nyame betua nipa bi ka adaka re kwose fom de otimi koto na yedi nipa no betimi de atrasase so na da chi akwa baboti abona brade ndi ontimi nye ye ka che madam Juliana apia se wonya ade wo kyerɛkyerɛ no na wanhwe ya ebre no nie de wawe koto pen no ka so wawe kura ye nyina kinye ya ye bebrebi enti madam Juliana apia mesre no a oyo batan onwene nko akiri no ma na nsunum kura ka enye ne ya ye na so nwa ba ma senso pe na asemi we na so ne mienu kwa na ba wiase na sinimu makura wantumi ahwe wo mo o magya pade wagye ntu ko gina ba bi bo nwa ba man de na nyame atua wo ka papa mo kama koma ntum ye mwate mo kama koma ntu ye yem ye ya so musa no ye nyanye mu ne mani bi wa abrochire no mu so ma me picture ne na Facebook ne YouTube no so a o ba betuo mu ma me fo na asore fo ntu ne fo na ade o se ye kan ye nka ye tuufo na wo mfa wo be kwante ade mo kama kuma ntumi wate ya kwa computer so dwedi em na sesia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so ko abrochio Kwaku, afraina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanto aye for. Opese otu kwan kosua de a Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Matrofo ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyemedru yesuwedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazidur in the kekedru neza she. Ntisue hun na nyimizia na nanu wode she durinsan. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabe from free na computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Nze wo so na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa poso to ano.
Brukutu ginger. It a fit hide clear for the pocket or for the handbag inside. Brukutu ginger. Very mensio. Nom no nyansem. Enton ma obi a wonya mfie dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Onyankopoma asomdwe nka mo nyina sene Awurade asem ka ewo Malakai nwoma 89 ne yi mu nkosi ensia no ose mesuma odifo Elia mabremo ansa na Awurade dakese a ehu no aba ne senti na nyamesomafo Yaw oda asomdwe tontomsom ano eton safre kumasemai asantemai yenhia ewo out of bondage walk ase edano eye memenda October 5th 2024 anopa nonsia yenante every Abrepo Junction Akowie ewo Kumasi Cultural Center afenso every October 3rd ekosi October 8th 2024 Shianyamesomafo Yaw ewo Kumasi Cultural Center abra oye counseling wakwenti akechire yare abobo kwaware ache anase ohalbi awuwomno fawani che Kumasi Cultural Center frey ewo 027-712-6308 out of bondage walk ya jenkwanaba. Okay, the Obana Yatna say, nine nobody ya na ye breno, ya na tenteno, CDC Janano, ya na no dem, papa. The Obano and Yatna say, if we are sent some doors, if we are sent some doors, papa. Panipa memo kwaba. A prompt to say, Boko now swear. The Akeni. Who did they say? Patrick from Sunday. Huh? Sunday. Your first Sunday. Patrick. Dear Sunday. Okay, that be back Sunday. Me name Ibrahim Sunday be no bobo. Wako samne say I say Asem Mpe Nipa yenko mwa. Ufri hina bae. Pacho swam heya. Makro. Okay. Na last week Friday no ana me name driver a load no ma a free warehouse e dey call supply. A hefa warehouse. A Francho. Your warehouse no your supply electricals. Okay. Ti ye call ye ba a free a Francho ba you know. So I'm here into drew so I'm a total filling station on ye no man at the ma station for no. Ana me station for no sort about the budget about no man. And almost drive an empaque car in see means so no a bag am the yard man. Neska gum to me just can Sika bear saying Scabe 55,000. 55,000 no bagging him. Okay. To drive an empaque car in see you know. And I'm in station for an sort into time me say me back car in me buy na or ye bag no. Edwan a packet car so Edwan ko. Wa first cano jaka no hoko. Your friend will say Edin omudi nim ni ranking. Ni dia mo de friend no. Ranking. Unim na chika kra wo free krobel so. Okay, Bremen New York North. But ye ko actually could be say no almost say if you run say or boy no free honum no na dan for be kra na de ne ba honum. And boy no I know be da hokeke na o free honum. Adi say last week Friday so na wotwe kra mai. What the sika 550 na dwane ko. Eja ka no siwo. Wa bo adwuma wura mane. Ma bona mane. Die no kan ye. Okay, ono ka chem se wakoye case intimi nko police station ho na me nko kire ma asem. Wa ye case ni wa fan. So ame heya. If you don't go police station ho. The minyanko. O ka che oso wakoye case na di say. Oh, Friday na asem ni si na ono nso koye case. O se kabana akọ. Anya sa omka so adwane. Omka so adwane so ebeka se sika na wo ho na crowd yesie. Na we nim say this thing me ba we no subia na makọ no. Kọ na wotwe. Mutie mi ye tiefo. Kọ na wotwe. Sabia ku sabia nyado yenim de yadwuma na ye no nye sabia ye obi kutupa. Ekoko ba ne sa posifo mu omse mempe omasem. So amefo nyina ya posifo. Omega se mempe wo mo asem.
enti bia Oforisuo Aboagye agye akoda ne da tra na fidie so enti ka fia da kora na ka ko report ma omudu tum kakra ana obeka wasem nyina kira mansan a ka beboa na so empa ho mesre se nyame yadom ye wie program wi a wo kira no pa wa afa ho ko wate eno de bema wo san wo ho eno de bema wi ase nyina ne aposifo no ne omu ni masere beka se de biskar kura ni wo producer akwa na wode munya ne picture by kwanta bisa azik na ye wa ha ne driving license you know wa see ba ne picture also say ne driving license kwa at least obi be hu nanim kakra what ma say na afi hu say akwa na kwa ya broadcast no say nipa so machine first ka ne mbom mani wo wabo obusuafo amane ba chuma ka chema obata ne yembe hire say wone ne ye adwuma ache me no madam fo no ye adwuma ache ba driver ni no de na odin ye din kan to ka ba ko enna no otwi ana sa aka ne seye entina otifie ana ya sa to mo no na to na me boss no so mfama no ba na boy no ofie a ofre me pa ma cha se na se otifie onya adwuma ntika be da ha me kan kire no ana we be da ho na me boss no se me mpe obi no mbetwi ana me se boy we dey be ofre me se ana o se ono person de ka money bi ba o de omla no on try no ya na mpanifo nim de o ya na mpanifo dru babi o nim de o se me mfa ka ne ma no o papa bi akoye ya da ne bone ama wo nti wa na aka kire adwuma wura se ye mfa ma no notifie acha o so de bone abedi wo o ye ne papa o to si kire ama no o so de bodwuma agu anum. Okay, answer na ye komra na ye fa ne picture na mu lodu picture na ye fa to so na ye fa hwem wa e betumi di aboa no na kina ma posifo no ensan kan wate o dem kakra ye na be sound yes sir ya ne doctor kekebi o ye doctor ketwa asantemama no on Herbal doctor usua na no so den e wa fidie so na ni nuru se de ne na no sitie no na no nam ni nuru so nam doctor kekebi no na ho feso de ofa ne kwa okọ no ha na yiri picture nyina abo ho se na yiri ye doctor doctor kekebi design ono de na yira abo doctor me mo akwa ba pani pa bibi aboko de o ba de ne na no brother mo sa da bia me kanu ahode wo pa nya meti ase o ba de ti me hu wache onyo kwase aduma yo wali chia si fu do so a ujiri nyina yes doctor ma me ne wan say yade nipa da seni so benya wa yade kuru ya fo so be ma ye tu yade ase o se de obo ade so di no brana adum doctor KKB Herbal center na eba entini mu adwuma de adodo na nim se ye veins expert fi utirimi besi wo na ase de nipadua no so entini ko ne kuram utirimi wani oswaso oba bia entini connect ko ba bia na mo jadi mafu sane na nipadua ntimi ye adwuma yie na eba entini mu adwuma de ayemfa san doctor KKB Herbal center ho se eba stroke any diabetes of so na ye be board dance de bia woman bia last 3 weeks woman ba doctor KKB Herbal center na ni sugar level enam 19 and na oba review abedu 6 okay it way e maami ya meka ye mo na dance de na afofro ntie bi woman ordinary diabetes and ba doctor KKB of so na woman ba ye ntie na mra na womra na haye kwandi fi madam ba choba na o sugar ne da sen da 19 okay enen so ba da 6.0 okay and say na ba ka cha do fo ti me ka cha do fo ni se bia na confusion ni na womra na haye kwandi fi ayare se bia no ba se bi ti bia no binya ayare sa wo isu di okay that's it. So be mama mi ba said no can any sugar level and I'm 19 and within 3 weeks ya mana bibi do kroji amana strania aba 6
enti o diabetes ba bia didi wa kodu yesefa bedan wo Dr. KKB Herbal Center se unamo tutu kroti se de oba ya da bia yi ne de kire ya ne nan mu tutu krose che yare ama ne nan mu tutu kra ka wo se de doctor be ya ne se obetwa enan na to atwene ne edi abibidro kro jatimi asesie ni padua na stream sugar level no amana tie si na dede ma no oguruguri afo na nam screen ani no abaya ne nan mu tutu kra de aso piti betimi ya ama na ne se betwa nan na to atwene enso ye de abibidro kro chi atimi stream sugar level de bia miamia enan na de bia guso ama ne enan na wu ama ne sugar level na ba normal na no oguruguri no odi fi Saudi Arabia and a buyer. And to the end, Babia did what do be a fire. If I bear with Dr. KKB Herbal Center. Of course, no money is 0557 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 020 36 46 111 of course Kumasi Mantam Asante Mantam Baby Biara we Kumasi Swami Municipal Assembly hono mana Swami me komwa wo de bisa se uko ajadu fie wa wa de hye wo tachiman eyatwi kwanta nti wutie wo enkranza akomadan sunyan tachiman ene ni important Baby Biara wenchi eyatachiman twi kwanta Lago digada fie wa tachiman twi kwanta Lago digada fie wo hafu ni important Baby Biara de kotepa sabi ko gosu emem kasapin hwidiem ntotro so Baby Biara wutie wa hafu important Baby Biara hafu Kenya si number 2 ahafu Kenya si number 2 for junction wa ahafu Kenya si number 2 for junction wa odihye na owo enkran kache so onko old barrier kaswa old barrier na weja old barrier kaswa kwantempon no so weja old barrier kaswa kwantempon so kokrobita junction wa ena de ne dihye wotema community 25 audition na waterman community 25 be dia kon last stop number ni 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 of also be my yentie papa bia odi nani na nani mienu adum o ba foforo ni ne baketo na de ba ne ba friend wo phone so no wo phone so adan ya o papa ni adum and so within 2 weeks I ba review no papa na nko na ba asoye honom e wo kokro bi tajanhye wa muntie ne mra no okay se ani no kania nti wo face day na wo ba no wo wura mu no na ete wo sen ene a wo ba wo be wura hanum straight no wani no ni hunu no ete wo sen eye chefa so no master because they buy the buy the man fizde na wo ba hanum na enya ma okra eto wo ba me ba bi friend na ka say we to go no see of phone oh I am telling me baba ba bi friend and friend no hospital the energy eye cheta me friend the ba Ti that dia na wo ka cha afofo mo so mani yo mo ya wo hia obi na nani ye ne ya ne amfa se kankan ya dia na wo be ka cha oh ma chen afi o so o gidi ba on da omra hi me ko me ba hospital on da barrier on ma chen on da na so on ba jido wow Deze de ultimi hwe phone no so kama oh me ba nya order ba yes oh okay say we no second review ti yamon ba eze nkakra bia me ka se ani no kania so be ma se de yakwati se de papa na nani mienu adum ya de sekan aka ma wo hunu hwe ena ne bakwa o kan ne kwa ne ba fe no phone so kwa no osu onim se papa na ni nya ye bia so ne second time a wo ba review eni se wo di na dance enti da bia me ka se
ani no ye kanea memfa yemfa sekan koka wani na etese ahwehwa adwa o hyehyɛ ne sɛ enwa de sɛ de tie biem enti wani na yɛse yɛde sekan koka no tete no ne nana no yusu babadua eni kwekwe ni suo mu nsuo edi ti omani nti na kane na nka be complain I problem no atwam 80 years 90 years ene nkola ntotofi wala hye space school enti baabi a wani na didi akodu a yɛse yɛde sekan ko papa ani no me se fa beda wo Dr. KKB Herbal Center uni gidi adabia fo so se de ya mekan beto nchia o ka na ida ho no wasase efie no papers no fa beto nchia se Dr. Machinchia brenda so asa enti wo suanso bra be suansa wo Dr. KKB Herbal Center e wona obehu de mu oduro e ma ye na da nka nche se yade ni ne aduro e na bibido be se o kidney abibido be se o liver ye dia 2 3 from santen e so ya na ho na ko joje mpe abna kra fie nyam cha use odi atwa 100 years 120 years na omo den timi nante kwantenti kwa afuo mu ba e ya bibido na omo use o ye beto omo na omo kidney say na omo liver say kane ka obeti se obi anya stroke diabetes no different broche na ebe hwe no bibire masako ene ye nua ni nyina say omo de chemicals ase ye nua ni ye nsuo ni ye bibia e na yare na ye di asie afi ye wi na di abehye ye tete atempon na di eno momboa ye no ene ene yakofa kwasi broni die ene da bia odo wi die chesi ndo nti he na yare na di wakoduro fa bedai wo Dr. KKB Herbal Center na hu say yes tete atempon da so te ase ye na no branda so te ase te se de oledi die ya na omu yi no screen yi so aberewa asebe na stroke akana to wa wontimi nya hwe o ba fofo no wontimi nante nya hwe ofo so na osabi okra yi ma wontimi nsori nyina yie no enti ni 2 months pepepe na oba ya na ono anante a okunu gina kire hono ma eye o makono ye ma wo se Dr. KKB Herbal Center ye dia bidokro gi atima ye den apagya na si honom enti ahe na wo na abere wa no so dia koduo prostate enlargement na aba ma se bibe ma wo junso twa no ma bie ye se adidi ma kodu cancer ye de catheter hye obe ma ma braniefo bidokro gi ento 20 na be ma ye ntini nko a ye di midubrakroji beto 20 na manasa sina dada ma wadwonso na ho ye be yi rubber na ma wade wo ho ba bia didi wakodo bi emane mpa aba ye ntie oluman yo asebi ono so na stroke akana to no ma wontimi nantenya taxi driver ofonsuo no ntimi nantenya we yama no home service ye kofie na ne ye hwe no within 2 weeks pepepe no nanti a wotimi ye de etutu ntata ye nkotie ne mra date ya ye de be hwe ewu ni 16th of this month March ya me card Dr. KKB Herbal Center me buy na won samienu nyina gu na gu na wote fa akose ya a wontimi nsore nya hwe ena nyame adom wo se wotimi ye den na wotwe ba pepepa ye buy na wama won sa no so ama wo ru so oh okay na afei de wo site mi sorry wow be sorry ani nyan CPD kakra se na otwemi enu kra mai afebra wanim kakra me rade wonderful ai Matiofa nyame aye bi dia na wa kan wo fire dia na wo ka cha fofo taxi driver me gasa obi be ka se nyi di atro enti no eto jemi ankasa wa wo pese wo be ko Dr. KKB no enya za wa correct what nipa nsamo ase kwanye skani nyina utu bia no ase sa na oye me ono atu ne da efi se me bank na ha me ko Dr. bia wa watu ni card ya behwe ma yiso nya the dance die fi so ko nkran ho ko Dr. bia wa watu ni card ya kohwe no da e wo no ani fie enso adansi dia ba ma no taxi driver no abubu akadem odunso gu no wo ya ni bibia wo dem wo anya miadom kakran within 2 weeks otutu ntatanti he na wodie na didi wa koduro yesifa beden wo Dr. KKB Herbal Center o wa sentiment ba bibiara wutie ye echinafa ka se wo ba kumase soame udu soame bisa se wo ko municipal assembly ana soame mekomo ana soame commercial bank honom udu wa bisa se wo ko ajadu fie ho a na wo de hye na owo tachiman no owo sunyan owo akomadan wanchi ne mpotam enkranza kache ni se onfa ka enko tachima twimia nkwanta ombisa se oko lago digada fie wa opie ni wo tachima twimia nkwanta ho de ne de hye ewo afo ne mpotam ba bibiara tepa wo kasape wo gosu emem wo kukuom hwidiem totroso ko Kenya si number 2 baby omutu ni mount no Kenya si number 2 for junction wa odihye na wo Accra ne mpotam ba bibiara eye Wager Old Barrier Kokrobite taxi rank wa Wager Old Barrier Kokrobite taxi rank ombisa se okọ downtown wa ne yewo e na wo de hye na wo teman community 25
bedi akon last stop community 25 bedi akon last stop make say number ni your phone so 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and a 020 36 46 111 020 36 46 111 me dey what dey do so am na uti fadwa na edwa woda bia gise ofa painkillers adwo adwo no anwode san ya na yare na san ba uti fadwa na edwa wani so ye obisibisi hwade awunu ni yie bibi ni nam ho ewo se mpane sabi awore na ema menses na ema yie bibi ni nam ho udwu ho se nkokodua ukasa wa no fonfon kane ne ntesa ena odi hye ne kasa utimu se na no chiachia okasa na no ye dududu ohwade awunu ni yie sabi be ma ye na ate akọ sisie no chima na echim atenka na atekọ oso ade mu ana wonsa ne wona nyina woso waposo nyina tutu odwonso ntentem anaje obeda anaje obesore dwonso sa wona ho hyehyew ase de yedi makwa sasaw wona se pagya umia ho na otom se fom se bimpagwa kwa refi wona ase a wonte hweji so obi bo wonka ye wenu mu nyina fa beda wo Dr. KKB Herbal Center ya ne wonu su chi wo se de unyanka obetwa hwe wo wi ado na ma adwen na ye week ama odwen kwa nsisi so se bi obi kasa wono ti asem no wa chi waso ye dududu wenu mu nyina fa beda wo Dr. KKB Herbal Center ikro na atu de hia enwo onase ye onyunyu fifre pra wo hye fan ya se kra na yesi ase kra still ififre tia na ete wo fa beda wo Dr. KKB Herbal Center otu asintri na ya twetwe wo no yare bia ya da wo se ya boso ye mo so fi utrimi besi wo nase fa beda wo Dr. KKB Herbal Center ne fa hutu abuduro so yenya abotre fa wo ba de nu bra na wo de adom ye abibifo no enti na wo ba de bia da wo so da sema me kan se obode ni abro obo ni pa wie wa mo spare pass an ko gusto mu yankopon nim de ne nyansa mu hu se obo spare pass ko gusto mu a da hia da yonko de bedi wa abro ofonso we se wo koto kidney wo liver e wo store mu no akoto utanfo wo de no be yo obehwa mu wawu na ye na ko kidney transplant kwa nam say 5 billion 10 billion me de sha wabo bia to de enti na yankopon nim de ne nyansa wo bodua ediasi no te na wo de abo mi ne umienu se sa adua no entwe no te no mahu odinro enso abonedi na ba no wi afa na abansa yare Oman so ye di duane sa yare fe o ma bibifo enti duane ho ado no ye fre ne sei abibidro ti bibini wo de ne de wo de ni dua no what I say os papers any duane ye kwati we na ama ye na ye bre ti de da wo bia fa be de wo Dr. KKB Herbal Center e wo Kumase Swami odehia no watachima ye twimi ankwanta owo enkane ne important ba bibiara eye sabe Wager Old Barrier kaso akwantepon no so Wager Old Barrier the awatama e community 25 afu ya afu Kenya si number 2 na money biem eye 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 020 36 46 111 ofoso be madabiara da sema kan say Dr. KKB Herbal Center de yes say duane ti ase ne de eni kwan say odasani bia de yare en ko wom fi spare parts into African man must die with disease after the last 3 dies oba den kan ho omie ya ni ehunu no kra no omie ya so ni entie no kwani ani muai onka obi bia no ye da obi bia ras. Okay, Dr. KKB Herbal Center, the youngest herbal doctor Dr. KKB so huna no sana na duro no we na asaya de kama asem ogana ho ebe kaka nipa ntimi muwa nipa utifie onya kanka adwuma wura se debi me mfa ka ne ma no eno se debi papa otifie kom de no on se oye ne papa no ode boni atua woka asem the nation's anchor ya na ahomtena asefem se enemabunu bi abepe ntemanya ye ho na ye mpeze se bi sem fifransa na skaba da me kaze panyin na hu no daka papa mu ne no so o ka ba bia wakokeka bra wa bre wi ase ni abrabo ase tenemu a kirewa anka wo se be fem anka oni su be biriwu edi se ko hu no obi ka ne na ejawu midikasa chenchina bobra na sabita fracha kurango esi abrabo kwa so anya adwuma anka ne yedi tua wo ka na ye wo dia ye kwa abasisi oja ka ho atem sikisi e de adwane wura free se Ghana kuru na sunsu nipa nkom
sesi mfonyi da na yɛde to so ankɛkyena nko bi bɛfrɛ so woni ni nsa aka ho afei bo so otikuro ni boni nka otikuro ni ɛyɛ da kra na ama saa 550 million ɛde na ɛkɔ yɛde ama wo a branti a wasi so sebita frache sɛ wo so pesikali adwane a we yɛ abrabɔ yɛbɛsrɛ abibifo nkora montigimi zo obi e pentama nya ne ho obi e pentama bobra kɔ na afiri sɛ sabio saa ne afiri ase yɛ bobra ne yenya no a kɛ ne sɛ anwumire abono ndi yesi mu hai e wasa wo som obi ne wadane ne de kakra ma na wonso wagye ne obi abesom o de ne saa na abrabɔ wo kɔ wanim sese wuti kuremu umami aye ni guasia ma no aye ni guasia mo abusua wankasa kura wabrabɔ wunhuna no ko ene bia nam bia ye wo se wadam fi pe wonya wo bechew eye wo se master ni nya wo bechew unnim bia wo nenam nipa mpo o baba be ye obone frize wa wi ade we nyansa be ni wom awurade asem nie o se ni open temanya ne ho no amfa kwampa so o te se aboa kokɔhwe de obutu kosu anya ne dia so obu ni namu mienu ojafa awieye no oye kwasea sese waye kwasea na anama brabo mu ese ni oye unkwa na wo pesa wo treso so obi pani mu nsam ne mfifire wo de da korope wo betama kodi wa nwene wo nua na okopra adwuma ne ma wo no wa nwene wo yonko no odi wanim no wa nwene ne nam ne so na onya adwuma ne yeye nyansa be na wa na mo abrandi otuye ni din de sei we yedi pato ranking edane so no de je ne samba no nam ranking a wo mpebre we akona sabi otawo ba bi hu a hwe oba afefe bi ogina ota ne ho wawia wa amere no onyaye said you are the TV so pray abrabo mu saa gugugugugu bia mo hunu se mpanimfo adum pese muduru hone ene na no ne yetufu ane ye ka akurati se we driver ne ye mate abrabo ntene ma no o pese o use iPhone 12 iPhone 13 wa ton be 120 million ne ekura no oni half plot oni quarter plot efia ofiri mu nye onyene saa de we nyina ho for fun a share of alumbe bi kura ni nti obetobi so falumba emu anto ye de be che no na de odu jimi di gugugu atamiska na de akwakoto abrabo ni wani so mpra ne hwe udu saa no se scan ni ho a na ne ho keka ne kwan bi obefa so a obi sika be ne de bi obefa so ne ko ba ne sei ya nye ni panya na de be che o e bi ane nam kra ne ane de no mfa nche yo da me ka se ye nimfia obi firim me de me na me ka che o se so obi ye komfo oba na akoka na ehye na okofia ne papa na okobo na mane o on de wan shada so wo kwa me yaku o okoka ne ato na bonten papa nso kowura ne hye na no ne mpanimfo kasa ono so bebo ne badin ahyira se na no akozisi wo ko baabi obi ye ni seze ndi misra monwe akyiri mame afenya bone na no mo pe wo ba wo ye bone ne bone ne beduru wo edi ya basre ye ye ade bi a ye nya hweye na no ya da akura ye yekobo no nyumtuni yekobo no wabu akwai ni wo fasofu ye de dan no so mic mu ya wasadi waside ensuo gu pom ejano megu wona yes na nya asem ketwa edi sana papa ya shop ye ne die obeka se mekan za akwa wonye wanhwe obekọ ne kokoa mu no unnim nia woye unnim ni ode survival unnim se de obo ne mpaye afi akora wasi abrabọ kwa so na sasa di wachi ubobra unwanim afi obenyini no bozo t-shirt ani anwa na ne nsa ba akwa ese ne agepuma yo na ne na mabrabom because ahyase no wanye foundation yi until jimi sunu ntumi di canvas camera me ko amedi 100 million yakadi na ne krama kaka ode ne wedi na eko no aba abeko ka no no onya jimi no ode ne nama kontum no wa ranke tumi di gabetu eska no e for jimi bra kumazimi encho ya me di besia ya Kingsford Ishmael we yes wa ranke ni di ya Kingsford Ishmael koda ketwa ya ni Ishmael ya nya ba mu omo ya mikuru mfui di bone je sa nam dia ba be ka se imam koda ketwa 25 o presika akwen we 24 years o aka next month 25 no benya 24 years o pray we starting 550 million kronobo o kwai so between nika ato ne to jeans na ni anwa na da ne to na ni wa hye so no wa tia ne mpaboa no na atofo papa na ni ekura no kwasi asem saa ye beji zigadi o fa kwan bi so yese obi beji zigadi no asa abo akini ache watum no ohunu nyamsa na ujimi anko anya adwuma ye kakra de ma na utuzuzu kakra eno na efe ya bredi ntie nya no ne nkanche ne se ba bi obi ono ntumi di kamfa ne ho mra nsa na asem na ye kese
Medasi. Okay, Apostle Dr. Amegashi Eba and Spiritual Center Odofo Yankwa Amegashi o Amegashi okosun sumwiase na wa hwehwe se de yade na esitie na ode ahabaduru ababa bekan Amegashi na se mekan cho se duru nyina ewo no eno ntinu bakuma se yade a Macro Old Police Station hono a eho na Apostle Dr. Amegashi yenko na yenkotu yade ase 0547 044307 0547 044307 Yefred Dr. Amegashi yechina wo ye adwuma orofo yenkoi OCP fertilizer nsuo no toto kuyayo depa na said your nyoma no betwa so do so no atumi ate ne bibra no OCP fertilizer na mekanfo na media ma afrance na nanoma kuya 14 fa so oso kope OCP na fagu no baya na se na etem fa so pa medika ka che bi asema nyina se esan se fertilizer papa ntino okwa agro chemical ho a agriculture extension officers ne bi ho on be kire kwan abefa so na odi agu no baya na se no atumi ate na bibra 0345909437 0345909437 and 0345909433 OCP fertilizer and make come for nam the amount Lawson beverages for Herbal mixture no what the bia badwa so a Lawson Herbal mixture Lawson local mixture and in that dru bia else o ma wapom di no ejina so now the man capsule de man peters so abadwa so a edi ahimpa na the man peters no amanfo atu agu so enya asem keto aponto nya badi ntoni na ebehia madue betes twitwa bi bubobi na efajo 3 points mama no kradi adanse se mpaso nkomo so nam nubra no ntino ma ho ayeden pa aponto nya badi ntosire mdika kan no odi due ma betes ni bi ko ho ebeboa pa orofo se wo pere dodo mato no wato so emfaso dia no afre sa ema we 0242133577 0242133577 brukutu abema nsuo papa ena meka fona mrema enu ni burukutu no eyensa na ye dia kakaduro ena aye wo machima kakaduro no enti efa minimum no na esa hoyo na akogu yam akakaduro enipa bi wo mbia no obenya bi e de free burukutu nim orofo yenkoto burukutu ni bi aponto ne abadi nto no burukutu ensa no beboa pa marika aka cho so ma miwu a untimi hono gare anaso mfa nsuo nko a ensevo debi de ya no ade den sa ya no di nsuo ya enye yie eno ti ye fa burukutu enko ne mfa nko sevo ahowo 0242620294 burukutu be mansuo orofo bia no de no ane club bia enu ane club de ho ate su no I said the fifrat ne yifri free no akono papa ye wala size ho ene wadantem no na de om de gu kan no so de papa ni nyina eye club ye na make am from dem Ghana fo agi atum efrim ne sante na club ye ba Ghana ha woni Ghana fo hwamo da ponto nya bedi to nyina no club ye ebetumi aboa pa oba penfo ntumi no bi sa na ni fi no wotwa enfo asem enko club ye no so bia enu ane club abrotia also be ma me da sena me pa cho mo fa brantie no mfonyi ne nto nchen fa ma me adaroma Kingsley o hwe Exodus 2015 wo be ka cho se da sha no say abrantie ni di no Ishmael ne yaya no megidi ye se wo ye kremoni prekope na said the Bible no na nanom kremofo Muslimifo nso ekenka bi ne sempo no wonom kwara no kwampo na wo mudidi dwuma ye sure say no so bo mu kokko wo mu se krono bo enye sa wo hwe kantete na Exodus 21:16 obeka cha se so obi bo krono na nkakane no ki echi na nanka ye kwa akuku no Paul ka sem bia de kire ye wo Ephesians 4:28 ho no wo se dia wo bo krono na ma ne mo krono ne biem abrantie ne nkwasa se wonim owu aya won hwe na afo binom eye bi ekoduru omu wo hin se donani so se opese wo to kwan de ne hokɔ hinta wo ho ameka kire no de wadwa no no ananim ba bia wata won kana koma brantie ka wakoma to yem kotere nkwawe ne makoma aboa ponche ni meti ho fifire adwumawura ne mesra no onya abotere mfa ma brantie waba ha senum ofo be ma esura na se fom krampo ne ebewura ni ahwe ba bia brantie woni yabona mana sa aba na chi eni sika na ba beto ba bia da ama sa brantie we senso ne ho ato na your friend is ranking on family ebe ya ama ne so be bantem anya sa ba bia okono wondru ba bia boni we na ketua ne yowuo da bia me ka me sesa cheche de openi moja dodo a ye de nsuo ne frem de ma no sa brantie be ja kire de dia fine
so wonya akire die no so obehwehwe no no ahwehwe ba bia sika no na wagye dia kwa akoma ni wura ne dia ye wo hase no se ebeboa no we de me nana na owo no mewi a mefro wa nyam ya adom ochina wada roma boa ye na ye ntimi hu ba bia abrantie ne wo na mo fa sika ne nsa meto ba bia da na enipa bi no mo ya ye bofodo fo so be ma boa me ma mi nso mabodwe wai ma mi nso mo se be ye se magye mu dia boss je se ono na ne ho nkwoche fo so be ma me nkasa pi bre ne ko ma yemfa de aka ne ma afrefo no mo so mrɛ mu na nyame ya adom free kire ko no sa brante na wo fo so tie mpacha mo fa ne fo nyine nto so ma me wate na no na hia me kasa ekrampo de me kasa ne ye hu na nimu a obi tie ne so ho ba bi owo na wo fo tie na me ye sure se wo free soro ena bi obesi asase so wa busuan ya wo fini mu so obi ahu ba bi abranti ya Kingsford Ishmael ya dodo na friend ranking ebusuan wo fini mu mo abetiri no mo kan chance won de hye ndwuma wakwa akodi ni ntino won mo friend no mo nto de fo no san fa sika na manya sa de a obi nkase puduo nhyehye a ebi able wati amesi bi amemenda mi twam akwa asori aye bi but ebi a meduru ho no na ye we mefa wa ba bagye fanta e de akwa akwache wo bi enti mesremo ebusuafo no so munnim mo de hye ya Kingsford Ishmael ya dodo friend no ranking no yenim ba bi ofre omo so kora no efo so mo ye no but all the same na nya ba yenhwe ne empe solution no emma problem na abaninti ya ye tie ne a office kanem na Sompa yi boko onde obese e be chi na ye nche no office kanem ra anasa panyimu bi ni na chi no famra oba ye nya ne hwe ye bagi sika na ye de akoto ba bi a eda de okomgia ne meye na asumdwe atimi abofo so be man pacho me da ase okay Brantia ya mini asembi ameka che na nwumire nimum krono eye adwuma metaka na fidie so nimum ye chewa se ye adwuma wa na esua yan so se ukosuku aba adwuma na ye de ama so so aye atoje wa hwemfi a wadie ne nnome a otode ama wabrabo obi hu nkokire no now de kwatran ba bi nya sika fa tubutum na sere wadwe ba kire wo se sika we wafa ubetumi de atukwai asem ka nemmom utono me ede ama unchiri ma bi abewo hwe papa brantie ye wo tifie oso onya ka wo mfrew adwuma wura se da bi brantie me mfa me ka ama no oso dada de fa ma no wama wadamfu ni nsasi fom fasikana bra sasi ka wanya police fo asem ye beta ka spiritual how this can beba na nu achi no enframa bebo de otisunsun mu nkomo no hu de mekan eye tietie ntina busuafo no mon kan chesa ya Kingsford Ishmael bi aye friend the ranking di tantase ya nom de nenam ko ranking tina busuafo otia afidie no so afidie no duru akiri obi a wo hu abrantie we so me declare no wanted wo ekromfo moncheno police bia ben obi a no mama na so nte police for so nte se wa wie sika kumase no de nam abrantie nyame ya adoma kina fa homa police for wate said ye be ye be favor wo atemase fa homa police for no ene be dia dance ye se sika ni wo sabia ku sabia nyaado efiada no besi nne no kra ewadodo ese ka do ho ama wo mu dadada watemase na so ne yefiada nti no ka na dwui no na se ka do ho ma wo ne mu me kina ma ne mpa ho anya so mo abepewo a ombe pa asem de amawo se bi kura ska na wo ho na ade asie ye ne sai beboa wate ka wakoma to ya brantie nu kina na ye hu ba bia na owo 0554931931 0554931931 0548931931 hello okay yey asabele ko o fa si Nigeria ina na bi shibla so Poultry okay over o producer de ho de ne ho den pa o bodu ma he de on fa na fa wa papa she ene se di bi ka te Nigeria ko shi Nigeria ready to na sama na bi ya hane ta mi ko he na ka Nigeria ka ko fa
The Braba years here, but it's the deal of my family 10 good years. But the Tieni, who was a super name, Jokoto for the Cabra, no discovery. Abraham just the bush of 40 away, said they will be moving. Over that year, the game, yes, and yet the audience, when you did that, they started one will have a bubble of a liberty. More money in the bush of 40 years, but the Abraham will be always come up brandy with the city. No, okay, hello. Oh, yeah. Majo so Asem Mpe Nipa. Nana yere nana mawajo. Na baba ko de se ntiano o nyanti obi piano pa o se ntiano. Pure man ko wa de tina. Abranti wa fe unya tra amani kire ewe. Ojo ko ri beef. Chani ba wono uwa dem ye party wo wan na ga na post na tie se auto shock unu le ya u ya o tene post auto shock no ale nim se ne ye so ne ye tai kugumo bobi wo akola 23 years na ma ko ma me so o gida no wo ni afira obi apaja wani ama wo kwa dia so be bu nkwala na afaso Mamma me nan yin le obegina ba bia ka se obebu ni da da boka ne nya bia so wabo dia ude enso na se enso na wabo dia na hu se wabo dia o amwei oni me ngira ba bi odi. Hello ba bia frefre odi what is you majo so ba se ka so mo raso no okay ba to dia ba kana so o mo di nku na woni trenti aleka titi hello minia majo so eburu ba bia frefre odi you mi mama juma mi mamu e fene kofi e kata ki ko afrantie no okay minia me hwe na bede mani ya na yisa ye boy papa no fu mu no asem a bebia ye na obefra ye papa o ka kire ni se and the pen isika na sika na no na da adwumadi mu ene sika efriba yankopɔ angasa ne ni bi mu bra wo bra no ato sika agu adwuma so sɛbi abranche we get 24 years in akabo so me na se na wudi 24 years when you bring sika si already 44 years no na won I was had a kaminem obra bonisi en kan sika ye tikisi penina de ma lasa obra tin sei ne kita wo sika na bese mesre do baby wo bia o so nyame non ka se wonu ne ho aye boni non fa sika ne nsamra hello oje yeah me ma boni ajuma dase ya ni don chen kuma to officer original about run about no so pe na ugina pe na mi gina obiri kwafo anoche wapaja ne ti ahwewiem obiri kwafo anoche wapaja ne ti ahwewiem modua ne kura no waso sika dwa no firi soro den asanteman ti ase na o pe kan ko ni ye so ma asanteman piao obojo ni bibi yes o kan ede ma me na obo no ho samla ne fe maternity ni no yes stress and the ni maternity fo be prayer wo musu ba ya na nya ho sama me maternity ya so ya class so ya ma ko ni do ode ba be fredi me frau ke ma blame ya na manu aso wani na fa busuafo ana ba na wa kan de ma no no ene be ma odi nta na do ni de ono no ayonko dudu anti o ma ta se akra no ba ka ma no do do ati sama na e ho asema ba me se o de ba ko ma police wo na we na ga be da so pa de be chiri ntent mama o me da se okay hello obojo ma yeah yo nyame mi chira bon papa one of lumba ane mini abane mbe me obo nyame chira mo ene mo pa mo okay obi obo si sumoni ya na ko no anaso amen papa na bati yo ene na fi abana de ba ko ameke ho abri ni se o mo briske ye na dan fu ye no pete ono su yebi obi hu maba pa pije se di we dia chomsa wa for you wa buwa
You think it's a security. If a pan or this SK go. The secret of the decrease Namata. Papa, I mean, no, no, we do it to the Marcus with MP. That's it. I mean, come on. Okay, hello, last caller. Yeah, hello. Maybe I'm free. Good evening. My also. Because I see you clinically. Okay. If I show my mina be and call up with my father that repair. What you need to do now, Ben Mamma Pussy. 70s no J Dino. It's a bad year. And to say, what you want to say, when you're scared of when you're with 3 months. And then go. And then maybe now what you must say, Marco go Gucci. Or pass over Ghana as well. I'm not sure you more as well. When you're well, okay. At that way, for dynamo way, and it's also after who are young boy, for dynasty, my own uncle. A cynical yes, you would be quiet. Also, as me as a penny, a mark penny. As to my educated room, as I says, my radio or here, I had our Pascal, or I had our Uniska, it is coming back the moon, a grand public education, and the apple, this is really to be. So, here, Madame. Okay, a honey, I do a friend in our basic Katachi, Yamia do much for Homa Pussy for what? Na yen twaso mfam free ho ame ya do much na me amesoma me bofotene o kwa me mana du akina na ko di wombia ne yakote wate odwuma buru akoram siskane ni ho nanso waso den ufiri we mu fia menye biem wate ya so den ya ne mpanifo nim de abrotia Ofoso be mo bi bu kwasia anase obi de ade bi edi wojo ho a enje entena se na enye hoho emfa nkonse do eno nti na ye wa hade ma wo no ye ma no 0243 585878 0243 585878 ana 0452 095593 0452 095593 Echira kwa okuma sesuame Shuffling station no yene no na ebo ho pe ye chef enso anase woka so obesi wonom hotel ho na wonom ebesu na watwa kwan no mawura ho fo so be ma ye kwa mamemfa happy birthday so no nkoma mama Margaret Amoa magam wow sister wow eno na ya na woda oh I see enti mama wona Sompa wahima prekope wona twitwi anim nyina ma ya kama wa hasenum ta wa media mpanyimfo se ya dase papa ye nyame pa na yes ready ama wo raden fomfra dum nkwa adum na omo anyicha hoden ene apomden ewom ye dododo wo ma ne nyina Olivia ne wo mo maka ne nyina ma me se wa mo nyina se omo do mandi nsoso ka ho na ofoso be ma me yonko bramo amene ne corporate sec your friend Comfort Kumache pacho munyi mama mfrisuma ye ne a Comfort Kumache ne wa wie ni doctor school awokoye into abe doctor prekope ne presec for nyina 2006 for ye say ye do papa ye na ye ni nso so agese nyame aye wadom do akodum pempen so sente no ye nyina ye say congratulations raden from fradumu enko adumu ofo so bema ye nsori na dwumade nka ye no intimate okay ye kwa asante mampon na ye fa ya kokese pa nkoma abusua wo 2+2 on this year kwa kuboku obi one watwana nanom siedo ya asemo ya asem kese pa na meboso anwumre na so den a owu krade ankwantumenye ya so de akọ Oforisuo Aboagye menema pamfo sister no ne na otweda na yedabe meye na otweda fia da wie ene mante ho na fia da na me wasante nintin mate nyambo aye no ne yekọ you yanko ya kramo yekọ long time